Mensa, wo problem ne sɛ wo placement no ho. Ae, me ba no yɛn yɛwɔ Nkran na yɛkɔma no Ahafo Ano technical. Technical na yɛde akɔma no wɔ Ahafo Ano no. Ahafo Ano no a yɛde akɔma no no, yɛkɔ sukuu hɔ nom a, biribiara ɛfa technical no ho biara no, yɛatwerɛ ne nyinaa de list ne nyinaa de ama me sɛ menkɔtotɔ ne nyinaa a ne nyinaa kita me. From Nkran ha o, Nkran ha ɛna yɛakɔma no sukuu ɛwɔ Ahafo Ano tɔn. Ok, yɛda ase ti ma yɛnkɔ foforɔ so. Hello, di ne baabi afrɛfiri. Hello, wodi ne baabi afrɛfiri. 0502 362195. Hello, di ne baabi afrɛfiri. Mpakyɛ, mekasɛ firi Bosome. Abusuafoɔ, nsɛm bi rekɔ so in the education sector a, nka ɛyɛ ayɛ me sɛ sɛdeɛ yɛdi kan ka kyerɛ mo sɛ Papa Mahama nka nkyerɛ wo da sɛ ɔbɛgu edu free education. But ɔno ɛna ɛnim kwan a ɔbɛfa so a ɛbɛduru baabi no, free education no ɛnyɛ awofoɔ no dɛ mpo sɛ wɔn bɛyɛ dɛn, wɔn de wɔn mma ɛbɛkɔ. Saa nneɛma na ahyɛ ase a ɛyi ne ho adi. Deɛ nti a ma mɛka no saa, yɛse yɛabue school, yɛbɛbue school nti yɛahyɛ aseɛ yɛyɛ placement. Na placement no a wɔn sɛ wɔn yɛ no, maamefoɔ no ne awofoɔ no binom kyerɛkyerɛ ahokyerɛ wɔn kɔm ne the way a wɔn siri treat wɔn a wodwene ho no bisa m sɛ, ah, what is the plan of this government concerning the free education? Deɛ nti a mɛka no saa, yɛse free education asekyerɛ ne sɛ school no a wokɔ no, deɛ nti a yɛde baayɛ ne sɛ sikasɛm a ɛwɔ sukuu kurom a ɛnam ɛno so nti a ɛlimite nipa dodoɔ ɛma ɔmo nya akwanya ɛmfa nkɔ sukuu no. Ɛno na the idea na Nana Addo de yɛɛyɛ no ɛkyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ nipadɔm, youth no bebree no, nkwadaa no bebree bɛtumi akɔ sukuu, anaa ɛmfa no sɛ obiara bɛtumi akɔ sukuu a ɛnkɔ nkɔyɛ sikasɛm ɛna ɛbɛlimite ɔmo. Enti tie, Nana Addo berɛ so, yɛde wobɛkɔ day school a, school day school no yɛde bɛma wo wɔ w'ankasa wo kurom baabi a woteɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ka foforɔ bi mma mmɛka wo sukuu korɔ no ho. Wobɛtumi atena wo maame nkyɛn anwummerɛ, anadwo, na anɔpa wakɔ sukuu na wasan aba wo fie. Yɛde wobɛkɔ boarding deɛ a, yɛtumi de wokɔ baabiara because wokɔ boarding a, wo ho ka nyinaa ɛba bɛda aban no so. NDC foɔ deɛ baayɛ a, berɛ a deɛ ɔmo yɛ ne sɛ yɛde wo kɔ boarding school a, yɛbɛtumi de wo kurom boarding school de ama wo, na obi a yɛde no kɔ day school no, yɛde no afiri ne region mu de no akɔ another region. Abusua, nsɛm no ano ɛdere. Ɛba na sɛ sɛ na aban no ne tiri mu pɔ paa a ɔde yɛ adeɛ wɔ ne deɛ wɔ he sɛ ɔpɛ sɛ nipa dodoɔ no ɔmo nkɔ sukuu no na wanspend sika kɛseɛ ɛwɔ free education ho anaa? That is the first question. The second is, ah, adan aban ne pɛ sɛ nkwadaa no a ɔmo wɔ ɔman no mu no ɔmo ti nkɔ so mmɔn saa na da bia ɔmo ntumi enyi so ɔmo mfa nwururi mfa ni ɔmo so anaa? Saa nsɛm wei yɛ questions a mebisa wa ɔso wobɛtumi akyerɛ w'adwen wɔ comment section hɔ. Na maamefoɔ no binom apia abɔnten ɛreka wɔn haw paa aban wei baayɛ ɔde abrɛ wɔn wɔ free education mu. Na mepɛ sɛ menu nyinaa yɛn nko ne nkonko tie nsɛm a maamefoɔ no ka, ahokyerɛ a wɔn fam. Maame bi mpo deɛ, ɔse ne ba yɛ ɔbaa o, ne ba yɛ ɔbaa, bɛtɛ yɛde no akɔ akɔto boarding school a mmarima nko a ɛna ɛkɔ hɔ. Tie mi yie paa, obi a ne ba yɛ ba o, ɔbaa basi a young girl, yɛde no akɔ akɔto school a mmarima nko a na ɛkɔ. Meka kyerɛ sɛ free education no ɛnyɛ nne na ɛbaayɛ, ɛba 2017. Nti 2017 no na ɛyɛ, it was acceptable sɛ bi a mistake binom bɛtumi abɛba placement no mu. Na from 2017 to 2025, aban yɛ otwa mu kɔɔyɛ Placement duru a wonte dede wei biara. Na mebisa me ho nso bio mu sɛ, ah, na ɛyɛ nnipa na wɔte hɔ a wɔyɛ placement no ɛna nimdeɛ no wɔ fam a ɛno nti wɔn ntumi nyɛ saa simple job no anaasɛ ɛyɛ adwemmɔne? Tie me yie paa. Because nka nnɛ na wɔn implement free SHS deɛ a, nka mɛtumi aka sɛ ɔyɛ possible sɛ ademono deɛ ebia na wokɛ wopɛ sɛ wonya adeɛ na adeɛ bi twetwe wo na wontumi nyɛ ne yie. Na adeɛ a aban bi aba na waba abɛyɛ for consecutive 8 good years a, saa mistakes wɔ yɛnya bi wɔ mu. Nti ɛna mbisa m sɛ adan nti a ɛnɛ asɔre adan nkurɔfoɔ no a Nana Addo fa ɔmo a ɔde ɔmo yɛ adwuma no, aban wei baayɛ no, wasesa nkurɔfoɔ no anaa ɛyɛ new staff na abɛgu hɔ anaa? Na new staff na ɔmo aba hɔ no, ɔmo qualification ekita ɔmo a ɔmo de yɛ saa adwuma no, ɛne deɛ wɔ he? Nsɛm wo na mpɛ sɛ wonyiyi ma no ɛwɔ comment section box hɔ na yɛnkɔ tia awofoɔ no amanehunu a ɔmo fam a nti mi yie paa. Yɛnkɔ no nkonko tie awofoɔ no amanehunu a ɔmo fam this year sɛ ɔmo mma ebetumi akɔ school. Yep, community mi mu akɔ abapa. Yɛnkɔ no nkonko tie na yɛnsan mmerɛ sisi a. It taking 8 hours ɔfa car, it taking 8 hours ansa na waduru hɔ. Na wɔbɛɛ dɛn ama ne ba akɔ? Akwadaa no taa yareyare, wɔntumi mma ne nkɔ day ankɔ high dan so ma no wɔ hɔ ɛma ne ntena hɔ o. Na wode akwadaa no akɔto day na ɔkɔ high dan mpo, yɛmfa no sɛ wɔwɔ sika a wɔbɛtumi aha dan ma akwadaa no, akwadaa no yiyedie nti ɔbɛyɛ akwadaa no yareyare no day no, ɔbɛyɛ dɛn na baabi a ɔde no akɔ akɔto no, ɔde no akɔto akyirikyirikyirikyiri baabi? Obi ase program ɔpɛ sɛ ɔyɛ anaa course ɔpɛ sɛ ɔyɛ no, yɛama no different course koraa. Nti ɔno ankasa no, ebi a ɔsɛ ɔbɛyɛ ɛ ɛ general arts anaasɛ ɔbɛyɛ economics, obi pɛ sɛ ɔyɛ science na ebi a de no akɔto technical. Kwadaa no hyɛ bra ankasa na aban no pɛ sɛ wɔyera no, wɔsesa no, wɔsɛe no. Even parents koraa no, yɛsɛ ne ɔba ni nkɔmmɔ na guide no, hunu nea ɔba no pɛ, nea n'ani gye ho, na boa no ma akwadaa no ntwi so deɛ n'ani gye ho a ɛbɛma no atumi adan ayɛ ayɛ ne yie. Nti deɛ abɛɛ yi yie yi, sɛ mpo ɔwofoɔ no wo ne ɔba no tena ase na wo guide ɔba no, hwɛ deɛ ɔba no ani gye ho, deɛ ɔbɛtumi ayɛ, ɛnipa bi a ɛwɔ ne mu, ɛna ɔmɛki ne choice a, aban no sɛ wɔmpɛ deɛ akwadaa no pɛ no, na mmom nea ɔno no pɛ ɛna ɔde bɛma no. Nti ama no different course, ɔnyɛ agyae ɔkɔ a ne aka akyerɛw sɛ kɔ ne saa wei ɛne nea yɛde yɛ amanfoɔ wɔ ha. Na yɛte ɔman mu na sɛ education yɛbɛyɛ ne sɛyi a, yɛn future no ɛte sɛn? Sɛyi ɛne deɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo aban no ɛhyehyɛ maa yɛ anaa? Ɛnyɛ sɛ nana senior high school no na ɛteɛ, free senior high no nyɛ sɛ na ɛteɛ. Ntaade a na Akufo Addo abrɛ soɔ wɔde ma students no, ɛma nnuane a na wɔde ma a, abɛn bere a na wɔn wɔ opposition, wɔn kaa ho nsɛm kaa ho nsɛm no, afei deɛ koo wɔntumi nkura nyɛ deɛ na Nana Addo Dankwa Akufo Addo yɛ no. Ɛnɛ yi nea ɛkɔ so no nyɛ aduanesɛm koraa yɛ den. Menim nea wo fam, nea wo ba ɛfam. Ɛno nti ɛna ɛnɛ yɛ ma wakwanya sɛ ɔko na ɔsi yɛ nyinaa bɔ mu ko. Na wo haw ɛne sɛn ɛwɔ saa school placement yi ho? Bia na wokɔ mu bi, wo nua bi kɔ mu bi, ɔba bi ɛkɔ mu bi, wo nana bi kɔ mu bi. Enti yɛbie phone lines no na yɛtie sɛ deɛ nneɛma si teɛ. 0503 211111, 0503 211111, ɛna yɛbɛma wo another line, 0502 362195, 0502 3621. 95. Ma yɛnkɔ ahoma no so na yɛnkɔfa ɛɛ yɛ maame nom. Hello. Hello, di ne baabi afrɛfiri. Yoo, mede agya takyi mefrɛfiri so mɛnya. Agya takyi, problem ne sɛ. Yoo, Koku, memoakye. Gyew so. Mekyia asɔfo. Koku, Ghana deɛ yɛpɛ deɛ yɛn a mese ɛbɛbɔ yɛ kɔnkɔn tiri so paa. Wei mpo deɛ yɛhu hwee. Hwɛ sɛ me ba ɛnyɛ school ne yɛkɔ no, prospectus na yɛkɔgye no, wɔn se yɛntua 60 Ghana cedis na aban se wɔn ngye sika. But me mefiri Asenfo so but so menya na meyɛ adwuma. Manya kwan ankɔ nti memaa me ba panin na ne no kɔɔe. Ɛna mese saa deɛ a wɔntua. But sɛ me no wɔ hɔ deɛ anka ebi anka ebi ada sɛ wɔbɛyi me ba no adi anaasɛ ɛbɛyɛ ntokwa. Ɛtɔ so bio, afei yɛse me ba no nkɔtɔ laptop sɛ me course a wɔreyɛ. Ah! Deɛ ɛmbaeɛ sɛ saa course no the whole 8 years no obi anyɛ bi wɔ school hɔ kɔpem aban wei aba na afei school hɔ nkwadaa kɔtɔ laptop. Laptop no nnɛ baako yɛ sɛn? M'adamfo ba, wɔnya school, wɔn wɔ nɔ ɛfɛn sɛ Eastern ha. Yɛama akwadaa nso North. Wɔkɔɔ North nso a, dei na wɔkɔ Ohuhu. Na aba wei deɛ kwan paa na ɔpɛ sɛ ɔde yɛfa so. Masa, deɛ ɛkɔ ne deɛ ɛnyɛ, momma yɛn nsekyerɛ nka. Ɔho, NPP foɔ wo se yɛto aba, kyɛ sɛ yɛde yɛn hi ɛna wei ho yɛ me hi, ɛna wei ho yɛ me hi. Nipa no a ne ho yɛ ɔhim, wɔn na sisi ha yi akɔfa nsɛm aba yi o. Kofi, meda mo ase, mo nyina menyɛ adwuma. Yɛn nso yɛda ase paa na yɛnkɔ foforɔ so. Hello, wodi ne baabi afrɛ firi? Yɛfrɛ me President Fada. Good morning. Good morning. Wadaroma, yɛntie o. Wantumi anyina so, yɛnkɔ ɔfoforɔ so na yɛnkɔ hɛ. Hello, wodi ne baabi afrɛ firi? Hello. Your call has been put on hold. Please wait. Wait there, please wait. Yeah, yeah, yeah. Try. Na frɛ 0503 2111 11 na yɛnkɔ ahoma no so. Odi ne baabi afrɛ firi. Bàtɛ yɛ sɛ mefrɛ firi Accra. Okay, yɛtie o. Wo haw ne sɛn? Ɛɛ nyanya bi afiri si no ha no me ba kɔ bi. Ado na prɛ so. Ɔmo yɛ fɔ, mmienu awie, mmienu nso wɔ mu siesie a. Na nyanya bi a mpɛ sɛ mbisa amanyɔsɛm no yɛyɛ a moma yɛnyɛ ne yie. Sisi mpɛ sɛ mbisa sɛ ɔmo a ɔmo yɛ placement na nana so no yɛasesa ɔmo afi hɔ a na ɔmo ano ɔmo da wɔ hɔ. Nti yɛntoa so yɛmfa ɔfoforɔ. Hello, di ne baabi afrɛ firi. Hello, wodi ne baabi afrɛ firi. Firi he? Hello. Firi firi he? Hello. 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 Hello, di ne baabi afrɛ firi. Good morning. Ah. Ntumi so. Ah. Amanfoɔ wɔ challenges paa. Hello, good na, morning. Na, na yɛmfa wei na yɛnhwɛ baabi a ɔfirifiri. Uh, yɛmpeke na yɛnhwɛ baabi a ɔfirifiri. Um, peke no ma me, peke no ma me. Na amanfoɔ ɛfrɛ paa na yɛntie wɔn. Hello, di ne baabi afrɛfiri. Ah, yɛfrɛ me Mr. Mensah. Mensah, wo problem ne sɛ wo placement no ho. Ae, me ba no yɛyɛ wɔ Nkran na yɛkɔma no Ahafo Ano technical. Technical na yɛde akɔma no wɔ Ahafo Ano no. Ahafo Ano no a yɛde akɔma no no, yɛkɔ sukuu hɔ nom a, biribiara ɛfa technical no ho biara no, yɛatwerɛ ne nyinaa de list ne nyinaa de ama me sɛ menkɔtotɔ ne nyinaa a ne nyinaa kita me. From Nkran ha o, Nkran ha ɛna yɛakɔma no sukuu ɛwɔ Ahafo Ano tɔn. Okay, yɛda ase ti ma yɛnkɔ foforɔ so. Hello, di ne baabi afrɛ firi. Hello, di ne baabi afrɛ firi. 0502. 362195. Hello, di ni baabi afrɛ firi. Ah, mpakyɛ mekasɛ firi bosome frɛ ho. Mpakyɛ problem ne sɛn? Ah, mepakyɛ aha, ɔpani aha asɛm no ebi ka nso yɛsɛ hwan na ɛbɛka. Ɛne sɛ si adeɛ no yɛayɛ adeɛ no mfiri bebree ne yɛne kasa yi meyɛ head teacher yɛsi yɛkɔyɛ ɛɛ yɛka no sɛ nteteɛ ama yɛn kwan yɛbɛfa so yɛbɛ select schools no ama nkwadaa. Afei deɛ yɛkɔ center hɔ a, cafe hɔ a yɛbɛsɛnde biribiara through internet akɔ a, na entirely asɛ nneɛma bi asa asesa. Compulsory day a ne mpanimfoɔ bi frɛ yɛ a wɔka ho asɛm yi. Afei deɛ yɛkɔduru yɛ no na sɛ Asante region ha schools bi deɛ wobɛtumi afa no boarding. Ɛnso sɛ woyɛ obi a ɛɛ wonim abɛɛfo atentanfidie no mu a na kyerɛ sɛ saa adeɛ no atumi ayɛ dɛn ɛde tiw. Enti saa na ɛteɛ, ɔmo fɔɔso nkwadaa no, na me deɛ meyɛ sure sɛ intention a ɔmo de yɛɛ saa ade, you see, ɛberɛ bi a atwa mu, Nana Addo, ɛɛ Addo Dankwa Akufo Addo berɛ so, yɛsusu sukuu no mmaako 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 du nwɔtwe, ɛɛ ɛdu baako, 11, wobɛtumi afrɛ obi abisa no, anaa apa mo nyɛ mo test, ɛnyɛ dɛ akwadaa no obɛnya ne deɛ, yɛbosome firi wo ha yi, bosome senior high technical, na yɛfrɛ biribi compulsory boarding nti nkwadaa a ɛwɔ ha nyinaa atwa ha ahyia nyinaa obi wɔ hɔ a wɔte asi wabɔ biam nso so na wafa bosome firi ho senior high technical nso obɛnya no boarding nti yɛhunu deɛ ɛkɔbaeɛ a aban no de saa nhyehyɛe yi abae sɛ resetting agenda no sɛ ɛno na ɔreyɛ no deɛ a sese deɛ ano ɔden na afei nso so mpakyɛw mede m'asɛm ho bɛ wieɛ no ɛyɛ sɛ akwadaa a wanya school anaasɛ Wɔnyɛ school na ebi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ nsesa ne adeade no, ɛmɛ bi a atwa mu na ɛyɛ very easy. Afei wobɛkɔ yɛse twɛn yɛbɛsan bi ama wo, ɛbɛba internet bɛpem saa bere yi awofoɔ nte ho nti yɛsrɛ mo waefoɔ ne placement yifoɔ no wɔn hwɛ na wɔn nyɛ nneɛma yie na yɛda mo ase na yɛsɛ yɛn hɛs no koraa no ɛgya gu yɛn akyiri. Nyame nhyira mo. Nyame nhyira wo nso. Yɛda ase paa ma yɛmfa ɔfoforɔ wɔ ahoma no so na yɛnhwɛ. Uh, hello, wodin ne baabi a wofirafiri problem ne sɛn wɔ placement no mu? Eh, firi Ahafo Kenya ase. Yɛfrɛ me Jones. Me nua bɛrima, hwɛ Kenya ase to Oti region. Akwaraa baeɛ a Akwadaa no nso koraa no ɔwɔ asthma. Day ɛna wɔde no kɔtoeɛ. Nti Ahafo Kenya ase o to Oti region no nko. Akwadaa no mfa car mfiri ha nkɔ. Yɛnkɔ high dan ma akwadaa baayɛ a 13 years. Na ɔnkɔ dee. Masa, ɔmaa no deɛ ne yɛhu. Nua, ma me nyaw na me nfa nsi. Yɛda ase, yɛda ase. Meɛmfa ɔfoforɔ. Hello, wo din ne baabi a wofrɛ firi? Hello, wo din ne baabi a wofrɛ firi? Hello. Bàtchɛ, wo din ne baabi a wofrɛ firi? Mepatwɔ yɛfrɛ me Owusu a mekasa firi Ashanti Bɛkwae. Owusu a yɛtie o. Owusu a ɔwɔ ne sɛn wɔ placement no mu. Mepatwɔ mepatwɔ last year this year me nua baako wie SS. Ah placement no oh me nua no deɛ deɛ ne biribi ayɛ kama paa baabi a onyaeɛ hɔ a na onyaeɛ nti no mom yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho. Aban wei ɔbɔ ne ho mmɔden paa ɔbɔ ne ho mmɔden meda mo ase. Yɛda ase paa Owusu a. Hello mpakyɛ odin ne baabi afrɛ firi. Hello. Hello, yɛfrɛ Hello. Hello. Odin ne baabi afrɛ firi. Me din de Frank, mefrɛ firi Atemɔta. Yɛ tie o. Ɛɛ sɛ fɛs no ɛɛ me de me me ne wa me ɛɛ ka ne sɛ nka ne nka sɛ wɔbɛkasa bebree koraa ne nkasa ha wa no na ɛka obi ka sɛ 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 aduane a akufo adi ma ɛnyɛ papa eti ɛyɛ nyame na atua ɔmo ka ɛnyɛ yɛ yɛ ɔmo saa ɛyɛ. Oh. Ah, mɛmfa ɔfoforɔ yɛmfa ɔfoforɔ hello mpakyɛ ɔdi ne baabi afrɛ firi hello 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 ɔdi ne baabi afrɛ firi yo mene mama mekasa firi Accra Kantamanto Sipum problem ne sɛ wo placement no ho Yo, yɛfrɛ me Samson Nyamekyɛ. Ma me mfa akɔnya wo na mfa nkyia Dr. Mahmood Bawumia ɛne ne mpanimfoɔ nyinaa, Nana Dankwa Akufo-Addo ɛne free education a Wɔde ba yei a amanfoɔ pɛ sɛ wɔfa ho na wɔde sɛe no no, memfa ntua m'akuaasefoɔ a ɛyɛ mpasaa so anwodɔteam a a a. Yɛnkɔ yɛnkɔ placement no so ɛno ne challenge a yɛtie. Hwɛ me deɛ hwɛ obi wɔ Accra ha a baabi a mete yɛfrɛ hɔ ɛɛ Agyegye Dansoman yɛ yɛ yɛde no akɔto yɛde no akɔto gɔɔ so for day gɔɔ so for day me nua ɔbɛyɛ de no akɔ gɔɔ so for day. Wate aseɛ? Yɛ ade na wɔn yɛ no kasa na sɛ wɔn nhu so na wɔn yɛ adeɛ bi. Wɔn sɛ wɔn ma sukuu na yɛ basaa. Na na de ba yɛ me mma mmienu anya bi kɔ. Wate aseɛ? Free education wɔn awie pɛpɛɛpɛ ama me. Eti na ɔhwɛ de sɛ wɔn yɛ sukuu na ɛbɛyɛ dɛ na wɔn aka akyire nso anya bi akɔ. Yɛda ase paa. Meɛnkɔ foforɔ so. Hello, wodin ne baabi afrɛ firi? Hello. Hello, good morning. Good morning. Wodin ne baabi afrɛ firi? Mepakyɛ yɛfrɛ me Peter, mekasa fi Accra. Challenge ne sɛn? Yeah, me challenge ne sɛ, ɛɛ sɛ no saa placement yi, me nua baako wɔ ɔno no ɔwɔ yɛwɔ Accra ha o, nso yɛde no akɔto North secondary school, saa secondary school kora no, kyɛ sɛ subject a ɔyɛ nso ɛnyɛ saa subject no na yɛde ma no yɛde ma no yɛɛyɛ wɔho ɛna moreover no nso no problem baako a ɛsan wɔ hɔ ne sɛ wɔn mo ɛɛ na yɛnya sɛ ebi a woyɛ mathematics a gye sɛ wonya 96 anso na wonya grade 1 saa wɔ ani deɛ monhwɛ na monka ma yɛn paa because ɛnyɛ yɛsrɛ mo paa yɛsrɛ mo mo ana mobɛtumi aka ama yɛn Da ase paa ma yɛnkɔ foforɔ so. Hello, wodi ne baabi afrɛ firi? Hello, good morning. Ah, good morning. Lower wo TV set no why? Nyɛ saa ɛma feedback. Ɛma wo nso nte ne ntɛm. Nti lower no na ka wo challenge. Wada no ma me yɛfrɛ me John Nkam. Mefrɛ firi Gyae Bosomtwe Akwadu. Na me ba me ba sukuu nyaeɛ owie sukuu akɔdwo die die ba mo na kɔto mampɔn mampɔn nso ayɛ day ɛsɛ yɛhu kwan fa so a yɛbɛnya sukuu deɛ ba akwadaa no ɛna ade baako nso ɛkɔ so sɛ mahunu sɛ ɛɛ sukuu placement no deɛ wɔn yɛ nyinaa no wɔn akyɛ ama wɔn ndc ayifoɔ no school teachers no nti ɛna wɔn de di ho nti wobaa mi sɛ ɛɛ obi wa mi sɛ ayɛ ɔno Wopɛ sukuu no bi a, wokɔ no hɔ ma wobɛtumi adi w'anim de wakɔyɛ. Nti ɛyɛ adeɛ a wɔayɛ a wɔakyɛ ama wɔn wɔn nkurɔfoɔ no a wɔde di ho nti wɔayɛ sukuu no saa no. Na gay bi na ɔfɛ ɔfɛ nsi ano wɔse ɔno no deɛ deɛ ne bɛn nya ne deɛ nti aban no ayɛ ne yie. Yɛda no ase wayɛ adeɛ ne tiri so. Aban no sɛ hu a Yo, yɛtie. Hello, wodi ne baabi afrɛ firi? Hello. Hello. Yìí ni bìbí afrɛ firi o challenge ni sɛn. Bàtɔ mi pɛsɛ mi bisa bàtɔ na mi asimkwara na mi ti mu ka bàtɔ ɔwɔ ɛsisi. Mi pàtɔ wɔ hɔ paa. Yɔɔ bàtɔ kyerɛ no ma bɛrɛ sɛ ɔno ankasa ne nua kwakuli ɔne ne fira akye heman ebu akwa yare tan n'akyi biribiara ntumi ntumi nyame wɔ hɔ wae. Ɛda ase. Ɔba mo kyɛ mo hwɛ no so yie ma no wae ɛda mo ase. Ɛda ase. Yo, ma yɛnkɔ foforɔ so. Hello, di ne baabi afrɛ firi. Mpacho, school placement no challenge ne sɛe? Yo, challenge no paa ne sɛ sɛdeɛ ɛyɛ ana obi a obi a wɔyɛ n'ayi na yɛde n'akoto ɛɛ school of death ɛɛ yɛka ne sɛn subject a wosisi yɛn yɛde ama wo bi deɛ debi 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 yɛnyɛ adeɛ no saa ne ti na ayɛ sɛ wosi mu obi Si ɔbɛfa ɔbla a ɔnyɛ ayi. Obi yɛ business nso ɔnsa yɛ science. Ɛde nti na sɛ ɛba saa. Ghana fo Nyankopɔn na akyi wɔn ka because of ɔmo mpɛ sɛ education ni yie. Ɛɛ Nyankopɔn na akyi wɔn ka. Eti na ama nneɛma bi aba saa. Yɛn nso ɔbɛma akufo ade ne Bawumia na ɔmo nyɛ ne yie no. Mo ti dɛm mo mpɛ. Mo mpɛ ntorɔ na yɛtwa kyerɛ yɛn na ɛnta na yɛtwa kyerɛ yɛn na ɛmfa papa bi ama yɛn no. Ɛna mo sɛ mo pɛ. Ɛna mbagye afɛ ni Emmanuel mbagye kata. Yɛda ase paa. Yɛnkɔ foforɔ so. Hello, wo din ne baabi afrɛ firi? Hello. Ah, line no so ahye amanfoɔ frɛ. Bàtchɛ odi ne baabi afrɛ firi. Pàtó mekasa fi Tamale. Challenge ne sɛ wɔ school placement ni mu. Papa mɛ me ba girl otutu ɛɛ ɔbɛn akɔto Sunyani boys school ɔno nso yɛ ɔbaa. Hey. Kɔɔ yɛ ɔmo sesɛ yi. Mɛkɔ ɔfis hɔ no ɔma ma makɔ up and down saa bɛsi nɛ. Yɛda ase paa. saa bɛsi na ɔmo nya nyɛ maa me. Ei, nti woakɔ hɔ how many days ni? Mekɔ from Friday ni na abɛsi this time. Eh, na wokɔ na awɔtwe nie? Eh, mekɔ na awɔtwe no no. Ase, yɛda ase paa. Mɛnkɔ foforɔ so. Ɛlɛ, wodi ne baabi afrɛfiri. Hello, wodi ne baabi afrɛfiri. Abusua sɛ wofrɛ a yɛ na walowa wo TV set no nyɛ saa a wonte yɛn nka yie wotie from TV no a ɛmma yɛn nso yɛnte wo nka yie nti ɛmmoa. Hello mpakyɛ wo din ne baabi afrɛ firi. Hello. Din ne baabi afrɛ firi. Mpakyɛ me de sister May. Wofrɛ firi he? Wo challenge ne sɛ wo placement ni mu. Mpakyɛ me frɛ firi Accra. Kasoa Old Barrier. Hello. Wo challenge ne sɛn? Mepakyɛ me deɛ ne sɛ Ghanafoɔ yɛayɛ adeɛ bi a yɛankasa yɛnhu berɛ ɛbɛyɛ ɛbɛka yɛn ho. Ei, obi aba na wayɛ adeɛ a ɛboa abaatan sei. Yɛte hɔ, ɛdu ɛberɛ a yɛbɛto aba po, wontumi TV a na nkwadaa no bi bɛsi TV so ka kyerɛ yɛn sɛ yɛntoa NPP aban so. Abaatan antumi angye nkwadaa yi mpo andi. Ɛnnɛ hwɛ, ɛna mo ara mo brɛ yi o. Me last year na me ba kɔɔ bi. Baabi yɛde ne tooyɛ, me kɔɔyɛ, ne din wɔ hɔ, ne yam bi nea na akwadaa yi kɔɔyɛ, one cedi pɛ na ntua. Woahu nea ɛnnɛ aba? A mo ara mo teetee mo ho wɔ ɛyi education office, mo kɔ up and down, mo kɔ up and down. Ghanafo yɛnsua biribi wɔ adeɛ wei mu. Yɛnsua biribi paa na ɛmmoa yɛn. Agya meda ase. Nso yɛda ase na saa bere yɛ yɛde mmaa kɔto mmarima sukuu mu deɛ na kyerɛ sɛ ɔbaa no yɛadane ne bɛrima ano no nti ɛhaw no dɔɔso nti wofrɛ a na yɛde wato so na ɔhaw a wowɔ ɛwɔ mu no na wo nso waka na ma yɛmfa bɛɛ two course bi wɔ ho na yɛnyɛ yi anaa asɔ mm, foko maakyeɛ ah, yɛnua na te sɛn adom ne experience nkakra nkakra anɔpɛ nso yɛ kurakura mu mm, na ma me nkɔmmra wɔ ho ah. na yɛnwie hɔ no hello mpakyɛ ɔdi ne baabi afrɛfiri Hello, Pastor. Afra mi ya mi kasa fi nsɛm ama ahodwo. Yawo a ne sɛ wo placement nim. Me ba no nya school wɔ mango ase. Ɛna ɛyɛ replacement kɔɔ Koforidua. Ba ɛkɔɔ yɛ si boarding ni hɔ. Nti ɔbɛnya hostel. Hostel no nso no ɔbɛtua 3000 a year. Ɛno nso yɛ me haw paa. 3000 for a year. 3000. Mpakyɛw. Ha. Dabi hostel fees no no. Hmm. Hostel. Ɛyɛ school no hostel anaasɛ obi na asie. Ɛyɛ school no hostel wɔ school no ba wɔn sɛ ɛyɛ a 3000. Oh, yɛda ase ma ma yɛntie wɔ foforɔ nso yɛ yɛnkɔ. Hello mpakyɛw di ne baabi afrɛfiri. Mepatwɔ yɛfrɛ me Peter mekasa firi Takwa. Yo Peter lower wo TV set no ma yɛn na ne tie from the phone. Wo haw paa ne sɛn wɔ school placement nim. Me haw wɔ school placement no, Ghana foɔ mu tie, sɛ yɛamfa nɔkoredie ambu ɔman yi a, mepɛ Nyame sɛ Ghana ɛnkɔ so, wallah talai, wontumi foɔ no a mote hɔ no, you people have to be careful. Dɛn nti na moma yɛmfa nɔkorɛ nyɛ adwuma? Me a mete yɛ, me a mete yɛ last last year, let me say the last 2 years, me nua ɛkɔ free education. I can prove and I give, I can send everything to you. The guy paid 3,500 for school. To who? Law. Why do you want? Why didn't you want person ever kind of You people have to be careful. Hello. Wafiri so. Hello, di ne baabi afrɛfiri. Hello. Odi ne baabi afrɛfiri. Ah, mekasa firi Dwaso. Ɛbɛkyɛ o challenge ne sɛ o placement nim. Ah, me challenge ne sɛ nsɛm no a wokuo no bi keka deɛ me ne ɔmo nyɛ adwene. Because ɛba ne sɛn na bɛtu. Ɛno nti, meyɛmisa wei nso. Hello, odi ne baabi afrɛfiri. Good morning. Odi ne baabi afrɛfiri. Ìbàjọ́ mi dé ní Africa Ntamante. Na o challenge ne sɛ o placement ni mu. Ɛɛ ɔpanyin ɛɛ last two ɛɛ last week yɛ a etwa mi a ɛwɔ paase baako onya akuapeman ɛhɔ na wonya school n'ankasa but onya day ɛna ne maame no ɛbɛka kyerɛ m sɛ ɔde ne kɔ nam so wɔnkɔ na wɔn nkɔhwɛ deɛ ɛbɛsie na obi a ɔte nkran ha na ɔkɔ akuapeman yɛde no ato bi Panyin, wohu sɛ ɛyɛ ɛha adwene. Nti ɛbaa no saa no na ɔyɛ sɛ ɔkɔ no akɔ kɔbisa wɔn sɛ sisi adeɛ na obetumi ayɛ no. Wɔn kyerɛ no sɛ ɔntumi nyɛ no ho hwee. Nti no sɛ obetumi di a ontua 100 million. Ɛna ɔsɛ ei na 100 million obi a mebɛ sisa school ɛɛ obi ɛɛ boarding house ɛɛ day school na mede ne kɔ boarding kɛkɛ no 100 million. Ɛna ɔsɛ ɔntumi. Wɔka wɔaka mu biara wɔn sɛ daabi. Nti wei no na ɔyɛ sɛ ɔkɔ no na ba tikyani baako bɛka kyɛn sɛ onim obi a obetumi aboa no ama wanya saa ɛɛ ɛfɛn sɛ bɔɔden. But baabi a obenya no yɛ Ghana kofoɔ dua ɛno koraa no ɔbɛgye no 8,000. Ɔpanyin nti sɛ maka sɛ no wɔfa asɛm sɛ sɛdeɛ adeɛ no ayɛ no ade no ɔmpɛ sɛ ne education no yɛtwam nti no ɛbɛyɛ a akwadaa no yɛmfa no nkɔsua adwuma because ɛkwan a wɔfa so a wɔde yi amanfoɔ afiri system no mu yɛka sɛ Ghanafoɔ na Ghanafoɔ antie nti ɛno na ɛkɔ so sisi a meka sɛ ɔho sisi a yɛkɔfa sika wa ho so na naado ɛnyɛ ɔnyɛ ɔnyɛ hwɛ ɛna ɛkɔ so nti ɛdeɛ Yɛda ase paa. Wei ɛyɛ Ghanafoɔ mo anim sɛm. Challenge a awofoɔ ɛne ahwɛfoɔ bi ɛna mu no no. Na wonim girl yi a wɔfrɛ sisie. Ɔn sɛ kɔla bi frɛe sɛ ebinom ɛtɛ baabi a yɛma wɔn mu ɛgyegye sika no ɛyɛ sɛ yɛakreti adwuma ama wɔn a wɔn mfa nom awofoɔ no te sɛ deɛ ɔwofoɔ bi nso ɛkyerɛ mu yɛ a menim ebia no ɔyɛ one of the people a ɛm sɛ yɛakreti saa adeɛ no ama no a wɔde gyegye sika sɛ ebia wɔnidi ho deɛ a sɛ ebia n'aban na aba nti n'adwuma na yɛgu no na onim sɛ fraudsters n'ankasa no sɛ ɔɔko tia a na ɛyɛ ɔmo ya wahu Ghana nko ara na ɛwɔ ɛɛ IP address a wokasa na ankɔ aban n'afa a yɛbɛtumi de ahwehwɛ wabɛkyew na mmom fraudsters deɛ yɛni wɔn mu IP address a yɛbɛtumi de akɔ akɔkye wɔn mu a amanfoɔ wia nkɔfoɔ ɔfon so saa. Yɛka ne sɛ fokuo nkɔmɔ a yɛredi wɔ ho ɛyɛ ana sometimes sɛ dwumadie bi sɛ ɛrekɔ so na sɛ obi frɛ na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔreka n'adwene anaasɛ ɔrekyerɛ sɛ asɛ dwumadie no a yɛredi wɔ ha no yɛyɛ bias bi ɛyɛ ana ɛyɛ paa yɛba bɛtena aseɛ no sɛ callers na ɛfrɛ yɛn ne yɛahwɛfo anɔpɛ yi ɔmo hwɛ yɛn no ɔmo nyinaa ho yɛ yɛn gyere calls ɛyɛ awofoɔ bi su ɔmo su ne deɛ ɔmo nam mu mprempren yi a me a mete ekura meyɛ victim bato sɛ me baeɛ no menkaa me deɛ mede ato nkyɛn yɛpɛ sɛ Ghanafoɔ no akasa eti guy yi a wɔfrɛ sɛdeɛ wosi ka sɛ wontumi TV foɔ monyɛ careful no as if sɛ asɛ yɛ na anɔpɛ yi yɛpɛ nkurɔfoɔ sɛ monka sɛ ntanehyɛ aban ne image anaasɛ careful biribi deɛ sɛ yɛyɛ dada. Because sometimes ɛyɛ obi ka asɛm bi ɛyɛ ana ɛha o. Wala wɔn sɛ deɛ ɛyɛ ɔsere paa yɛ. Yɛtwerɛ ne ɛfa yɛn nan hyɛ awofoɔ binom ɛɛ shoes mu. Papa yi ɔfrɛ yɛ me koraa me deɛ deɛ sɛ sɛ me deɛ me deɛ mewɔ Ashanti region ha yi a ɛna menya school ama me ba yɛ ama no day na ahwɛ baabi a me ti yi ɛne baabi a ɔbɛkɔ school na ɛyɛ day a ɔbɛkɔ akɔdu na lectures kɔ ayapɔn ɛnso maka ama no atum na obi a ɔso ɔwɔ Dansoman na ne bɛnya school wɔ Bogor so ne ama ne day ɔbɛyɛ da akɔ sisi a nso kɔ school mu a ɛɛ head mistress headmasters ɔmo ntumi nyɛ hwee nfa ho o agye si ɛsi ɛsesa ne wɔ Accra na Accra no hwan na onim no deɛ ɛkɔ akɔsi ne so nso wɔgye sika ansa na wasesa ne de ama wo na sɛ saa nneɛma wei ɛha na yɛka na yɛbie phone lines sɛ obi nka deɛ ɔno fa mu a na ate nkyɛn sɛ wontumi TV monyɛ careful. What are you talking about? What are you saying? Manase. Ma mentwa so wɔ ha. Ah, ma wusi asɛm ha o paa, asɛm bi yɛ ɔsere. Na wokɔ kansa wanhwɛ a na IP address apeke o. Ah, ɛni ebenya apeke nkɔfoɔ because ɔsi ɛka. Ɛwɔ sɛ yɛto yɛ bo na yɛhwɛ sɛ deɛ bɛ address no. But you see, nea ɛkɔ so nyinaa yɛ amanfoɔ challenge. There wouldn't be circumstances sɛ the entire nation ɛbɛnya saa challenge wei bi, but majority ɛwɔ saa challenge no. The first adwuma na ɔmo kɔ pɛ o. Placement. Ah. School placement ɛna ɔmo pɛ. Me se me ni me me me. me sister ba ne din ɔmo wɔ sɛhwi anyinabirem ɛna wanya afi school ne din wɔ hɔ but yɛkɔɛ ne din ni school mu hɔ nom ɛnso wo check a yɛ print out ama wo sɛ woanya school wei. Nti wokɔ agye so na nɔpɛ yɛka yɛ niberesɛm a wote hɔ nom sɛ monyɛ careful na deɛn deɛn. Previous administration no na wɔn se wɔn gye sika before a wɔbɛnya category A B schools ni bi. It's alleged sɛ this season this year sika no has been doubled. Sika no a na previously wɔn sɛ wɔn gye no this year the same school sɛ wopɛ saa placement na sika no tum nti is the reset ne sɛ yɛtu sika no mu anaasɛ yɛbɛyi nneɛma bi a ɛnyɛ afiri hɔ. Hwɛ na bi o ɛɛ ɛɛ Honourable George Akom ka asɛm bi sɛ ne sɛ sɛ ɔyɛ doctor mm. Doctor George Akom ka asɛm bi sɛ yɛka sɛ yɛde kɔ factory reset a yɛyi biribi yɛyi biribi afiri nti adeɛ no nea ɛyɛ no nyinaa yɛapra gu. Si yɛyi biribi afiri hɔ yɛapra gu ɛyɛ adeɛ ɛha adwen. Na ɛm sɛ sɛdeɛ bi wo da yɛn fɛn si ha. Nti papa na ɔno ba a. Na yɛahyɛ aseɛ ɛkyina nso so yɛbɛsan nso so. But ɛnura dɔkta ɔwɔ ahene so ka asɛm bi sɛ ɛyɛ better sɛ nka ɔmo ɔmo wɔ grade 37 plus na minister ni sɛ ɔntumi mu ɔmo school category A school no ɔmo mbom na nya category A schools ɛnura mi kɔ dwen ho. Nti ɛdi ntia. Ɛyɛ ɛyɛ very good idea because nipa no sɛ bisɛ bi ne standard no wɔ fam based on baabi a wanya ne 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 primary level of education firi nti sɛ ɔbɛkɔ secondary school na ɔsan so kɔ category D school a ɛnyɛ sɛ bisɛ bi o bɔn no na ɔkɔ akɔtoa so. Dabi o maame nka asɛm kyerɛ o amanfoɔ nso susu sɛ as a president schools bi a osisi yɛ de si nwura mu. Ɛwɔ sɛ schools no. Ɔpɛ sɛ wɔ please Ghanafoɔ sɛ. Ɔbaayɛ ɔma restore. Ɔbaayɛ no saa schools no ɛyɛ adwuma. Meanwhile ɔmaa facilities a ebetumi aboa ama saa school no afete akɔyɛ day schools. Nti kyenkyenaa ɛwɔ sɛ yɛde nipa ɛdɛn ɛkɔ school mu hɔ ɛkɔ gu hɔ school no nso no ebi a wodi firi kurom mpo kuro no a yɛsɛ ɛwɔ so koraa no wodi firi kuro no mu no ɛkɔ hɔ no gye sɛ ɔfa kaa gye sɛ otwa kwan na obi a ɔsan firi kurom ɛɛ kuro foforɔ so ɛsa de n'aba school no yɛ day ɛni boarding facility biara. Okuo mesi saa school si o mi mi hɔ Dambai baabi a wɔn asi secondary school community na si no to Dambai kurom ofa kaa ɛyɛ 8 cedis. Efiri school mu hɔ. Yes. Ɛba. Ɛyɛ 8 cedis. Nti de biara student no bɛfa kaa. Ɔmo bɔ ɔmo nan mu pa 8 cedis ɔba 8 cedis. Di aso aha yi adi aso. Aban NPP aban asi school a aka painting painting nkurɔma wie bɛ community day no. Mm. Aban na si boarding facility boys girls dormitory foko yɛkɔ mefi sɛ university. Aban no firi so bɛsi nnɛ ɔmo yɛ place. But the kind of schools a school buildings a Nana Addo abrɛ soɔ ɔnam Dr. Adutwum so esisi yɛ ultra modern ones. The best schools mm. Wonim sɛ the whole of Africa. Sɛ sɛ ɛda number 2. West Africa ɛda number. Ɛha Ghana foɔ. Abusuafoɔ abusuafoɔ enti no sɛ wotie nsɛm a ɛbɛtɔ abɔtene sɛ awofoɔ no ɛwɔ very big challenge ɛwɔ free education na ɛnɛ John Mahama ɛne n'aban ɛmanage na Awurade Nyankopɔn yɛayɛ yɛn ho bɔne o yɛayɛ yɛn ho bi paa. We had a very good situation whereby everything was going very well ɛna ɛkɔto abafo ɛnɛ wopɛ free education akɔ a yɛsi tua sika fa table ase wopɛ school papa akɔ a yɛsɛ wo papa yɛ hiani wontumi nkɔ bi ɛne nsɛm a ɛwɔ hɔ wei ɛna ɛyɛ the situations now concerning the free education na yɛbɛto aso na yɛma mpanyinfoɔ adi nkɔmɔ akyerɛkyerɛ nneɛma binom. Obi wɔ hɔ a nɔnte ase deɛ nti a yɛde saa free education ne baayɛ. Obi wɔ hɔ a nɔnte ase saa de nti aban spend a lot of money on free education ne nyinaa ɛwɔ ne nkyerɛkyerɛ mu wɔ ne nte ase. Yɛbɛkɔ na akɔ akɔtie ɛna memfa nkyea ɛma me maame Diana Apia a menkyea ne yie paa ɛna me nua Yaps community mekyea wo yie paa. Richard Asiedu Apia Junior mekyea wo ɛna Nana Agye Kum wɔn nso mekyea wo. Wodeɛ yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie nkyerɛkyerɛmu a mpanyinfoɔ de abɛgu abɔnten ɛfa free education policy no deɛ nti a yɛde baeɛ. Yɛwie a na yɛasan atoa so. Makra wo. Asɔ anɔpɛ mi hu no. Asɔ sɛ ɔyɛ a ɔdrɛse no deɛ ne kunu ɔntumi fa ɔbaa bi a ɔwɔ n'akyi bio mu. Because time biara asɔ ɔbɛhu sɛ wayɛ young girl asɔ time biara ɔbɛhu sɛ wayɛ young girl time biara ɔbɛhu sɛ asɔ wayɛ young girl. Na sɛ ɔware no ɔbaa deɛ ɔkɔfa no wɔ n'akyi ayɛ dɛ yi. Dabi asɛ ɛ hu sɛ hu sɛ mmarima asɛ but but asɔ ne kunu paa sɛ ɔkɔfa ɔba bi foforɔ wɔ n'akyi paa ɛsɛ ɛsɛ because asɔ sɛ ɛyɛ ɔdrɛse drɛse no ɔdrɛse sɛ young girl time biara na ɔdrɛse asɔ ɛtɔ no tie ɔfa gyina wo steady yɛ hɔ wɔnyɛ kyɛ ɛyɛ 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 ghana fo wɔ ha o wɔnyɛ kɛfo a wohu wɔ kwan ho a na wote kɛfo wobɛfrɛ no saa wobɛfrɛ by the time wɔbɛduru hɔ na wɔn nso ayɛ hwɛ ne nsa wɔhyɛ kawa nti hu na ɛhwɛ n'anim nko a hwɛ ne nsa abusua na ghana fo wɔ ha o na ghana fo wɔ su awofoɔ no nsu dodo ɛsɛ sɛ wokɔ offices bebree a wokɔ amanfoɔ nnwuma bebree mu a time a ɛwɔ sɛ nkɔm de kɔyɛ wɔn nnwuma no wobɛkɔ ne wɔn ni hɔ wobɛbisa mu no na ɔte nat hɔ ɛdeɛ na ɔyɛ no wɔ hɔ obi tumi kɔdi bɛɛ na awɔtwe ebi adi na awɔtwe bɛsi saa bɛ mu problems nya nsɔlvo yi na bɔhyɛ ba bɛyɛ adoma yi video yi ama yɛama yɛtie manfoɔ asɛm kakra na afei yɛdi ho nkɔmmɔ kakra ne nyinaa gyina school placement system no akɔyɛ kyɛ sɛ adesoa kɛseɛ ɛda ghanafoɔ so a sesei no ayɛ hu yɛnte aseɛ ɛnka afei ne yɛhyɛ school placement n'ase koraa foforɔ a nka ɛbɛka sɛ ahyɛseɛ deɛ challenges ɛbɛtumi a but adeɛ no yɛayɛ ma wɔn a wɔhyɛ aseɛ abandadaa no ayɛ ama wɔn a resolve bebree a saa berɛ nim sɛ nka challenges no ɛbɛyɛ minimal no ɛyɛ human institution ni deɛ ebi a one or two bi bɛti but sɛsɛ kura deɛ aboro so agye nsɛmu menim sɛ bɔhyɛ ba videos na yɛ ready na obɛtumi ahyɛ obi ama yɛahwɛ a ɛsɛ deɛ yɛnhunu ne yɛkɔ yɛnhwɛ videos no kakra. The reason why I'm here is because of change of school. My siblings, yeah, one at 12, and she was given a, a school like Ahantamai Senior High School, and we are in Accra, and she was given day. So how, how can she attend such school? They need to let the kids know that if you are selecting this school, this is the consequences, and they should let the kids know that it is not the grade. I learned they are using the total score. School na ɔmo de ma no ebi a yɛwɔ no emu twe ɔmo de ama no day no mu twe ɔmo hostel no so every term bi ɔmo tua 800 cedis a term because school sɛ ɔtwi so yɛ na yɛ compulsory sɛ ɔbɛtwi si day ɛwɔ school nim ɔmo tu schools bɛyɛ seven meboa seven schools na ɔmo twi so yɛ ɛna day saa day na yɛ compulsory sɛ ɔmo bɛtwi si tɛ maa ne fa day school mmienu ɛna ɛno na ɔmo de maa no ɛna school na ɔmo de maa no no so ebi a yɛte no emu twe yɛwɔ Accra ekyi wɔ beebi yɛwɔ Kingsway na ekyi wɔ beebi. Alright, but then we don't like the school because the school is far from our place. It's far from our home, Oyarifa, and the school is at Osu. The issue now is some of the schools, it wasn't we that we wanted her to choose it. It was like the teachers were like, this school is okay. So at this point, I would say some of the teachers that influence the students in choosing schools have caused some harm in it. Yes. Because they were supposed to allow the students to choose a school of their choice. Yes. Me nua no onya day school ɛna ɔyɛ obi sɛ ɔmpɛ school kɔ yɛpɛ sɛ onya boarding style sa teachers fo n'ani bɛkɔ ne ho ama no akɔ school sɛ yɛka sɛ yɛgyae no ama no atena fie yɛwɔ yɛwɔ kurom a yɛyɛ adwuma ɛno so wɔ hɔ so a ɔnya time ɔnsɔre ntɛm ɔnya time nkɔ school wobɛfrɛ no sɛ wɔ school bɛkɔ na ɔnhu school na ɔte fie ɔbɛdi agorɔ saa nti na yɛpɛ sɛ yɛchange school no ma no na ɔnya boarding. I realized that the self placement, he was given a school that is 8 hours away from us, and then he's somebody who gets sick often. So we thought it wise that if he gets this school, we are going to be happy about it because in recent times she's getting sick more often. We don't want the case where we'll be in school and then we'll be going for exit 8 hours journey and other stuffs. Me ba no onya day baabi onya yɛ mpɛɛpɛ bɔɔde sukuu na ɔtwe so yɛ nyɛ no biara na onya yɛ nti yɛbɛ wɔn kyerɛ yɛ sɛ yɛbɛtwerɛ sukuu no tere na yɛde akɔhu mpanimfoɔ no bɔɔde. Yɛka ho asɛm sɛ ɛba sukuu ho nsɛnsɛm NPP time a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔbɔ ntoa from 2008 wɔka ho asɛm a. Ɛma no bɛwieeɛ ara kɔsii sɛ ɔnyaa akonnwa no bɛtenaa so a, nhyehyɛeɛ a ɔkaeɛ nyinaa ɛbaa mu. Ɛbaeɛ no, na adwene a ɛmu dɔ a ɛbɛtumi aboa ma nea ne anisoadehu a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no mmra mu no ne baako ne double track. Last time mekaa sɛ the pillar of the free senior high school was the double track. Double track no? Yeah, it was the pillar. Because sɛ wohwɛ the available spaces a ne ɛwɔ asa the time a yɛhyɛ aseɛ no a the facilities a nka ho aba na nka nkɔ na nka ho aba na ntena fie. Nti that intervention was a profound intervention a ɛboa a yɛma nnipa a na wɔso wɔn kɔ no yɛ dɛ ɛdɔɔso because ne yɛ sɛ yɛ use existing structures no a kɛbɛyɛ ade korɔ no a ama dan a esisi hɔ na at the time no wɔn bɛkɔ no a na nkɛbɛyɛ dɛ kɛbɛkɔ sɛ nka wɔso use day as a means sɛ nka ade bɛ solve a kɛ to come back to the na yɛhunu yaa sɛ nka bi a obi wɔ Sɛkyerɛ Plains na yɛ sɛ wɔmmra day school Kumawu a kɔbɛyɛ dɛn na waba bi obi wɔ Fumsua ɔpɛ sɛ ɔba day school ɛwɔ Kumawu a ɔbɛyɛ dɛn na waba. So yɛka policies ho asɛm a yɛna Ghanafoɔ no fii sɛ bi a ɛdue bɔ ɛna obi ayɛ n'adwene ha Ghana ha sɛ tam biara no sɛ ɛkɔm kakraba, ahokyerɛ kakraba, ɛno ara ne economy no. Nti sɛ wo sɛ last week mesa kan Tuesday mesa kan sɛdeɛ abɛyɛ Wednesday kan no da bia ne hɔ a ɛbaa me nkootu no wɔ sɛ an empty stomach is not a good political adviser. Na ebinom de dɔkono asi hɔ, dɔkono 2 cedis, dɔkono 3 cedis ne yɛ yɛse ɛno nti aban no yɛnkɔto abantia no. But wo ankasa no ɛba economy anaasɛ wiase koraa ankasa wasetena mu a obiara ne ne haw. Nti sɛ obi ka na wofii sɛ wo nhaw a ɛnsɛ sɛ wo so wodi akyire bi. Nti yɛn sɛ metaa use term sɛ ɛbɛyɛ heterogeneous ɛmu so ɛnɛ hwɛ bi a ba abɛwie yɛn 20 years down the line ɛna computerized school placement ɛbaeɛ under President Kufuor. Ɛni so ade ho kɛseɛ baako ɛbaeɛ because ne haw ɛbata ho na sɛ yɛ saa akɔ akɔwie hɔ biem ah that time no na nkurɔfoɔ a wɔyɛ less underprivileged sɛ school bi paa te sɛ Opokuare ɛne deɛ mo mo fa no first class school no woatwa yi koraa that time no wobɛkɔ no ɛfa nipa nsa so. Nti wɔ paa ɛne yɛma obi ahokyerɛ ne atete a ne nkurɔfoɔ kom. But that time no yɛka no ne bi mfi sɛ ayɛ cash cow ama binom. Nti yɛyɛ ka no ofi sɛ amanyɔfoɔ bi koraa gyina so to abatia yɛ sɛ saa system no nyinaa baayɛ o because Ghana ni wɔmpɛ sɛ ɛkwantene bɛba baabi a tokuro bɛfa obɛnya sika. Ɛhɔ na ɔno Wɔpɛ sɛ bɛ ahoɔden wɔ. benefit. Dan sɛ nnipa a yɛyɛ som wɔ mu no wobɛnya ho mfasoɔ ɛma yɛtumi adedi mu a ama yɛyɛ ne nkakra nkakra. System bia ne hɔ a wobuild a wonya challenges, but the more a ɛkɔ no na wo improve, then you improve the integrity of the system. Kyerɛ sɛ ɛhaw a ɛba ho nyina wo sɛ yɛhu. But now 20 years down the line kɛnsɛ sɛ saa nneɛma wei da so yɛ dɛ ɛsi so ate aseɛ. But ɛdeɛ nti na ayɛ ana aba ne sei? There are a lot of challenges, both sides, parents and then the system. But wobɛkɔ mu no ara no na ebi a wohu no akyirikyirikyiri a aban no wani suade hu bi nti a ɛreba saa because almost all the people a yɛti wɔn nyinaa sɛ de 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 ebi a na aban no suro sɛ the more a nipa dodoɔ bɛyɛ borders no ebi a ne kaa ɛbɛba abɛbata ho no ɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ kɛseɛ. At the same time no now they are coming back to the cut off again. Nti cut off no bɛ mu pɛ ne kyerɛ sɛ nipa dodoɔ a yɛpɛ sɛ yɛde wɔn kɔ no dodoɔ no ntumi nyɛ dɛ nkɔ. Ɛno ne adeɛ a mimi suro sɛ kɔba sɛ yɛsɛ yɛmfa cut off ne nsa anyɛ adwuma no bi a at a certain point wɔanya aggregate bi a wonkɔ a nipa bebree saa bɛba bɛtena na yɛkɔsi kɔ na wɔgyina nkwantia. Nti wokaa sɛ mmerɛ bi koraa ne yɛsusu sɛ nka BEC nka yɛnyi kora mfiri hɔ so that many people will get opportunity na ɔmatumi afa mu kɔ. School no a yɛrekɔ no yɛde ani asa sɛ ebi obi yɛrekɔ aba abɛbɔ tae aba abɛyɛ adwuma no. Nti wɔn sɛ dabi a mekɔ to the German system a they have education for knowledge, education for job. The more nipa dodoɔ yɛ educated no na the society is being civilized and modernized a obi wɔ hɔ koraa wawie no wɔde bɛkɔ akɔyɛ adwuma foforɔ bi a ɛnyɛ sɛ wɔbɛtoa so koraa n'adwene no mu ayɛ dɛ ada hɔ ɔbɛte nneɛma ase. Don't forget sɛ yɛka democracy ne governance ne nyinaa ɔho nipa a emu bɛte no ɛna ɛbɛma governance ne democracy no ayɛ dɛ agyina brane so ahu. Nti wotie time ana Aristotle mu keka nsɛm no nyinaa no wɔse to have a perfect democratic society you need to educate the people to rule and be ruled. Nti education yɛ the foundation for everything. Nti the more nipa dodoɔ nya kwan akɔ bi no wɔn bɛnya ahonidie papa, wɔn bɛte nneɛma a ɛwɔ wiase ase no, sanitation issues, wɔn kɔ fie ne adeade. Sometimes kɔ adwuma no wɔn sua no so wɔn yɛ enlightened na wɔn sua adeɛ a afoko wobɛhu sɛ ɛboa ma adwuma no yɛ kama. Ɛnɛ wɔbɛkɔ tape measure obi wɔ koraa ɔfa a wɔnim sɛ na ɔde yɛ adwuma. Ɛnɛ wokɔkɔ offices ɛnɛ magazine mu nyinaa wobɛkɔ no obi wɔ receipt wɔwɔ ne system wɔ ne nyinaa yɛ education ne ho mfa so o. But deɛ yɛka ho asɛm a yɛka yi nyinaa no, nneɛma a ɛyɛ challenge ama wei no ama ntumi nnyina ne nan so brane no ɛyɛ communication ne guidance a ɛwɔ ho. Wohu sɛ sɛ ɔmo ntwerɛ nsɔhwɛ no a, obiara fi sɛ ne ba bɛtwa. Obiara nim sɛ ne ba bɛtwa, nti obiara yɛ pick schools no a wɔnhwɛ de akwadaa no ne strength a wɔde firi schools no mu ɛyɛ dɛ ɛkɔ tete hɔ paa. Ne ntina ne yɛde cumulative record no yɛ adwuma no ne sɛ ne yɛhwɛ akwadaa bi a wɔn mmɔden mmɔ, yɛtumi track yɛ ho sɛ wɔyɛ akwadaa a obi a ne grade sɛ, nti sɛ yɛ select schools no na sɛ yɛ bi a efi sɛ n'ahoɔden no a, yɛmfa school no ma no, but yɛnya nyɛyɛ no ofi sɛ obɛtwa, nti obɛwie no na ebi a deɛ onyaayɛ no na displacement method na eyi so na ɛte no yɛ dɛ ɛɛba fam. Ɛna obiara nso so pɛ the first class school. Wɔn sɛ mmiri mu ɔmampanin dada Akufo, sometimes yɛbɔ ne din a yɛ a wɔn yɛ mu ne din a akyire kɔ a ne yɛ bɛyɛ bi a wɔn deɛ no wɔn sɛ NDC si dɛbi. Wɔn sɛ ɔmampanin dada Akufo kaa sɛ ka existing schools no nka yɛn expand dansi ebesisi saa day schools no. Sɛ President Akufo-Addo baayɛ koraa no, saa deɛ no ɔyɛ. Wa expand schools no bebree. Sɛ yɛyɛ firi hɔ no 2008 ne efiri abɛn mu no, ɛna wɔn bɛfa wɔn de saa community day schools no yɛ dɛ ɛbaayɛ, but obiara nim sɛ obiara nya school bi anka ɔpɛ. Wopii sɛ mimi kurom ni sɛ Kyafram Plains ni a wɔte Drɔbɔnso anaasɛ Akoma anaasɛ Wɔfɛ anaa Charity anaa Abotɛntire, nti nka yɛsɛ wɔn mmra Prɛmpɛ a anka wɔn pɛ danse bi anka wɔbɛfi so wɔn mmra hɔ a. Nti na nka deɛ yɛpɛ sɛ wɔn mpanyin dada pɛ so wɔyɛ ne sɛ ka existing ones no yɛmfa sika anka wɔn de sisi yɛ no expand, because obiara issue sisi paa, wohwɛ mu paa, obiara pɛ sɛ wɔnya the first class school. Ɛno na ɛde aba sei, ɛkɔduru sɛ awie pɛ, afei na corruption ba abɛbata ho. But ɛnyɛ first class no nko ara nso o. Ne deɛ yi? Obi wɔ hɔ a ne ba no school no a yɛde no kɔɔɛ no ɛnkɔ ne problem, but ne deɛ ne sɛ ɔno nkɔ ne ba bɛnya school akɔ, yɛde no akɔ akɔto day ɛwɔ akyirikyiri baabi. Sɛ na me address no, because obi te meme hɔ na wo sɛ wɔmmerɛ Kumawu day a, without taking into consideration baabi a obɛfiri aba, ɔba na sɛ even kora sɛ hostel no ɔbɛtena, ɛdan a ɔbɛtena mu term no ɛyɛ sɛn so, ɔte aseɛ? Nti ne yɛ system a ne yɛ build, but before sɛ yɛ kora yɛbɛfiri aba mu ni saa hullabaloo yɛ aba ho ɛnu saa stage yɛhyɛ ase foforɔ no na issues no nya ne yɛ solve no nkakra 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 nkakra, ɛma yɛduru mmerɛ bi a yɛduru level a sɛ ba sɛ yɛsɛ yɛyɛ postings no a, obiara tumi nya baabi a ɔkɔ kamakama. Ɛna ɛnɛ no issues aba mu paa, wobɛ wesimi deɛ yɛ de, wesimi deɛ yɛ de ɛdeɛ, nti na ɛduru saa stage no foko. Ɛno na ɔsɛ yɛyɛ inquiries into why a ɛduru saa. Nti na meka challenges ɛwɔ ho no bi ne sɛ apart from sɛ communication ɛwɔ ho in terms of guidance and counseling ɛwɔ ho sɛ yɛn select wei ma wei, yɛn select ɛwɔ sɛ akwadaa bi, lady bi na ɔyɛ ne interview, ɔkan sɛ teacherfoɔ ne se wɔmfa school, wɔmfa school wei. Nanu mihu maame bi ne wɔ sɛ wɔn deɛ moto de ne kɔɔ Akra schools no bi, okɔduru hɔ wɔmpɛ, ɔmpɛ, ɛnyɛ paa ɔmpɛ o, baabi a ne ba no bɛfiri akɔ no, ɛno koraa nso so yɛ dɛ ɛyɛ asɛm. Ɛna ne yɛ ka sɛ sesei no sɛ wɔ sɛ obiara nkɔyɛ self placement a, wokɔyɛ wie a, school a wo saa pɛ no, saa school no yɛmfa mma the self placement no bio, because sɛ yɛatra hɔ ɛna yɛ so wɔakɔpɛ wo deɛ. Nti dependencies on the self placement no, ɛno na ama nkurɔfoɔ akɔ akɔtena nkran hɔ a obiara su sɛ wɔpɛ sɛ ne ba ɛnyɛ school a wɔpɛ sɛ wɔpɛ no. Nti sɛ nkɛba sɛ yɛn nyinaa no ɛyɛ sɛ obiara nkɔ school baako a, ɛyɛ saa nso a ɛnyɛ yie. Nti sɛ na awofoɔ no afutuo wɔ ho ma wɔn first sɛ ɛduru time a wɔn yɛ nsɔhwɛ no a, wɔn nhwɛ nkwadaa no ahoɔden na nhwɛ school a ɛbɛfata wɔn, na schools no nso so yɛnhwɛ sɛ yɛbɛhyɛ bebree mu kena sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma bi a ɛmma nkurɔfoɔ ntumi nyɛ dɛ ɛnkɔ hɔ no, wɔn nso so bɛtumi ayɛ dɛ akɔ hɔ. Na schools bi a wode wo ba kɔ a wɔ so wɔn pɛ wɔbɛkɔ no, kanea ni hɔ, kanea wɔ hɔ koraa wobɛhwɛ na infrastructure no koraa abu na bɛm, environment no koraa tumi bu obiara bɛm. Ɛno nti na ɛbaeɛ a free senior high school bɛɛ ma nkurɔfoɔ nya akwanya kokɔ maabi baabi bebree, because first no na ɛyɛ manual no, headmasters no kɔ na wɔn fii sɛ wei ne wei na wɔn bɛtumi afa, na afei yɛba sɛ whom you know ne sɛ aba mu a ne na sɛ asɛm no koraa nti sɛ wowatwa six koraa that time no, it doesn't matter. That time no ana ɛmaayɛ no wowatwa six, it doesn't matter because na yɛ sɛ the affluent class no ɛma na ɛtumi yes particular schools. Obi kura esu sɛ ne ba ne wei deɛ etwa apɛ ɛnso so wanya ha ade na me ba anyɛ dɛ ɛnya. Ɛno nti na yɛde system no bɛyɛ to create fairness, efficiency, ɛna ɛnyɛ fast nso so. But I don't understand why at 20 years down the line we are still facing these problems. Nti wɔn a wɔn akɔgu nkran hɔ a wɔn yɛ ne nyinaa no, ne nyinaa ka amamuo hyehyɛ yɛ pa ho asɛm a yɛada bi a yɛyɛ dɛ yɛka no. You don't want to hear sɛ ebi a yɛ sɛ means sɛ wɔn de reduce ebi a the expenditure on the government for sɛ bi a dodoɔ no abɛkɔ boarding anaasɛ ebe discourage binom a wɔn ntumi nyɛ dɛ ɛnkɔ education deɛ wɔn ama nipa. dodoɔ ankɔ sɛdeɛ madi nka aka no a, wasɛe ɔman no. Yɛse the collapse of education is the collapse of the nation. Nti yɛbɛsrɛ sɛ wɔn a wɔnam akyire na wɔn nso so ayɛ the scammers no a wɔn nam ho no a wɔn twa fa ho no. Nti wobɛhu sɛ ɔwofoɔ bi ɔne ne ba wɔ hɔ, sɛbi ɔne bi mmɔborɔwafoɔ anaa mmɔborɔwani, na ne ba bi deɛ yɛakɔtua na ɔkɔ na ne ba te fie, anaasɛ ɔne no atwa the same grade, the same program, na wobɛhwɛ na baako kɔ a, ɛno na yɛ a na ɛde saa questions no nyinaa yɛ dɛn ɛba no. Nti yɛka si so biom sɛ system no, sɛ bi a yɛsesa yɛ na bi a wɔn a wɔhwɛ so last years no anaa mmerɛ a atwa mu no na bi a yɛasesa wɔn, nti na de issues no ba a, wɔn mfrɛ wɔn no mmɛboa wɔn na wɔn ntumi hwɛ na ntumi nyɛ kama, because I'm afraid sɛ ebi kura ɛbaa sɛ NDC bɛɛ wɔn apam yɛn nkurɔfoɔ yi anaa ɛbɛtumi aba saa nso so. Ɛɛ, bɛtumi nso aba. Ɛbɛtumi aba saa. Wɔn a wɔn nim, wɔn a wɔn wɔ the requisite anaasɛ the required experience no. No. Asogo a wayɛ ɛyi n'akyɛ ɛbaa yɛ ne yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔn ayɛ ho adwuma, but yɛaha adwene a ɛda bi a yɛka ho asɛ winner takes all. Ɛyi no ɛbaa no, yɛsɛ woyɛ NPP ni ne yɛafa na even kuro bi koraa no ɛyɛ technocrat koraa ne yɛpɛ sɛ yɛde biribi bata sɛ na wɔ hɔ. Nti we want to see sɛ ayɛ fair, ayɛ transparent, sɛnea ɛbɛyɛ a the purpose a system no yɛde baeɛ no yɛbɛtumi anya ho mfa so, because na ɛmaeɛ no we were facing similar challenges. The system bi ɛbɛba bi should be able to solve problems, nti sɛ ntumi ansolve a, na kyerɛ sɛ ntumi nwie pɛyɛ sɛdeɛ yɛpɛ no. Nti saa na yɛbɛtumi aka. Me nuanom bɛba mu biem, but from my point of view, sɛ wohwɛ the system no from the time ɛbaeɛ in 2005 ɛbɛsi no a, ka yɛkɔ yɛ anim no koraa no na nka improve, but we are coming back again. What is the problem? That's where we need to look at. What is the problem? Ɛno yɛ big question. Wei ɛyɛ Honorable Akɔm no na yɛnkɔ Richard Agyema hɔ. Ɔba Agyema, ɔwɔ deɛ ɔwɔ faase nom ne kyerɛ sɛ ɔma nom bebree bɛkɔ. Pogo, ma memfa nkyia ma Ghana mampanyin dada Nana Addo Dankwa Akufo Addo, Addo Showboy, Addo D. Mmerɛ ne hyɛberɛ ɛso nokorɛ nam nti adeɛ ɛkye sɛ nyinaa Onyame ɛma nnipa nyinaa hu sɛ ampampanyin kasa sɛ wokɔ na sɛ ti kɛseɛ ɛwe adwea wo sɛ ɛmmerɛ. Ɛyɛ kasa mu oduro na yɛwɔ wiase yi, ɛwɔ sɛ we must be guided by experience at all times. Ɛwɔ sɛ nnipa suahunu ɛna ɛbɔ yɛn ho ban ɛwɔ adeɛ bi anammɔtuo biara a yɛbɛtuo biara mu. Ɛnyɛ saa a, sɛbi yɛbɛtɔ akɔso asu nkwaseasu meyɛ bio. Meyɛ bio. Ah, mpanyin sɛ meyɛ bio ɛyɛ nkwaseasu, nti sɛ wosu saa deɛ su no bi a ɛnyɛ. Maame fa nkyia ma n'abɛde akyire His Excellency Alhaji Dr Mahmood Bawumia, ɔbrɛaseɛfoɔ Bawumia, dedekita Bawumia, nimdeɛfoɔ ɔsomfo Bawumia, ɔkandini papa Bawumia. Mfa nkyia ma no. Bawumia wayɛ sɛ akokɔ nini no, wɔte deɛ meretwerɛ aha. So wɔbɔn a yɛsɛ akokɔ bɛdi anim adekyeɛ. Nanso otie firi onina no. Firi onina no gye sɛ akokɔ nini abɔn. Sɛ Bawumia nkasa ayɛ a, wobɛhu sɛ nnipa nyinaa yɛ din. Wɔkasa a, na deɛ ɔpɛ sɛ wɔka papa fa ho aka afa ho, deɛ ɔpɛ sɛ wɔka bɔne fa ho aka afa ho. Ɛnyɛ hwee in idea entrepreneurship. What is most important, deɛ ehia paa ɛyɛ sɛ adwene no bɛtɔ fam, ɛnyɛ sɛ adwene no yɛ papa anaasɛ ɛnyɛ papa so. Adwene no tɔ fam wie a, yɛsɛ adwene ni baakofoɔ tirim, nti no ɛnya wonya onya initiate adwene no a ɛboa ɔman no ma obiara nimdeɛ a ɔwɔ ɛwɔ ne fa bi no wɔde ba ɛma yɛde kɔ yɛn anim. Wɔde deɛ ntwerɛ no te sɛ yɛpɔ kandini a, yɛpɔ kandini a wɔde adwene bɛto fam so ɔde deɛ metwerɛ. And over the years, papa no wɔ prove beyond reasonable doubt sɛ kasi yɛsi yɛmfa adwene mmara na amanneɛ a ɛda yɛn so a yɛako ako ako a yɛntumi nyɛ no, yɛmfa adwene mmara ne yɛn nyinaa yɛmfa nsɔfo saa amanneɛ no a, wɔyɛ nipa a wɔtumi de bi ba. That's why a ne nti na President Kufuor kaa sɛ wɔyɛ man of destiny. Ɛyɛ hyɛberɛ ne nkrabea ɛne so na wɔde no abrɛ yɛn, nti na Otumfoɔ ɛde no ayɛ ne ba prɛko pɛ no. Wɔde deɛ mekyerɛ no ha nti ma memfa nkyea ma nanɔpa yi wɔbɛba Asanteman mu na wabɛsena akɔgya ne nua ketewa Kofi Tonto ama wakora ɛyɛ ɔhaw a aba fie wakɔhwɛ. Me nua, ma memfa nkyea ma Honorable Sɛ Mensah Bonsu, ɛyɛ nkane so a me mmarahyɛ badwani ne nkane dɔm dodoɔ no baa no de ne sisiɛ. Ɔno ɔyɛ the national campaign coordinator for DMB campaign. Ɛyɛ Dr. Bawumia campaign a ɔyɛ ne sisi no, ɔno yɛ the national campaign coordinator. Memfa nkyia ma no anɔpɛ yi. Baabi a ɔwɔ biara, adwumaso a ɔyɛ ma Dr. Bawumia, na menim sɛ nkonimdie ɛbɛyɛ yɛn nyinaa yɛ dea na ayɛ Nyame nso so dea. Memfa nkyia ma wɔn abɔ akɔm ananom kɔhunu sɛ wɔsan akɔ n'anim bio. Doctor, doctor ne deɛ bebree. Ɔma nimdeɛ nso ho ba mfasoɔ so ho, ɔma nimdeɛ ho mfa ba mfasoɔ. Ɛyi obi kan wɔ sɛ the essence of education lies in its acquisition and application. Its possession only makes you gives you a bragging right. Sɛ wosua adeɛ na sɛ wode hyehyɛ wo ho a, ɛyɛ numdwa nko ara na ɛde ma wo. Ade korɔ pɔte a yɛsua adeɛ ne sɛ wosua no ankasa no, mfasoɔ a ɛwɔ so sɛ wosua no ankasa ɛne deɛ wɔde bɛyɛ wɔ abrabɔ mu. Nti sɛ wɔtena ase a, wohu sɛ yɛ the knowledge a wɔwɔ no ɛma to the daily life ɛde to nipa fo. Saa na ɛwɔ sɛ nipa ɛbɔ ne bra, nyɛ sɛ ɛyi wofrɛ professor anaasɛ wofrɛ obi a wakɔ sukuu aduru anim sɛ ɔnka asɛm a yɛreka no bia na sɛbi nkwaraa nketenkete nsɛm a ɔmo ka ne street mu no, ɛno na wɔ reference sɛ nkwaraa no koraa ase masa. Ewiase nte saa. Wiase ɛwɔ nimdeɛ a ɛso ɛkyɛn deɛ ɛni nim. Na adeɛ ɛbɛma wiase ayɛ yie ɛne sɛ saa nimdeɛ no yɛbɛnya innovators and inventors, wote deɛ mkyerɛ no a, wɔbɛtumi a ɔnkɔfa saa nimdeɛ no ama yɛn, ɛne bɛtumi ama yɛdeɛ ho ahyɛ wiase mu. Meyɛmfa no traa na dwomfoɔ maa no sei, ɛna na yɛyi grassroot no sɛ ɛnyɛ nokorɛ saa. Wontumi mfa saa nkyekyere ɔman, ɛnyɛ saa. Ɛduru baabi a, the leader must take bold step. That is why a da biara mepɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo asɛm, mepɛ President Kufuor asɛm, because o take decision. President Kufuor single handedly told cabinet say, "I am the president, I'm going to HIPC." That is a leader. Nam wei sɛ na ɔte deda na abɛkoro President Kufuor kɔ HIPC ɛna wɔn kuku anim ase ade nti na ahiafoɔ kuo buruburo ne yɛde ɛho kɔbɔ ɛna deɛn deɛn wɔn kɛkɛ sasa nyinaa. President Kufuor ka kyerɛ wɔn sɛ me ne yɛato aba ama me sɛ Ghana ma mpanyin me me sei ahia yɛn nti yɛkɔ, and he went to HIPC. Ɛsunsunsanso ɛbaeɛ ɛne animuonyam a ɛde brɛ ɔman Ghana ne baabi apagya a yɛkɔduru no. If the leader was not bold enough, deep centered person, nka ɔman saa mene nka ama ama foforɔ de agye nkateɛ dadaada so. Nti duru baabi a, let us, Dr. Bawumia is an exceptional person. President Kufuor omie n'ano kwa, he is an exceptional person. Abusuafo, mfa nkyia ma no baabi a ɔwɔ biara. Me nua, ɛdeɛ nti na yɛto aba? Ɛdeɛ nti na yɛto aba? Yɛto aba sɛ nka yɛde bɛnya mpuntuo ɔho ɛde abɛto dada na na ɛwɔ hɔ no so. Wode deɛ metwɛ no, dada na ɛwɔ hɔ no, ebi a na ɛyɛ na ɔhaw ne amanneɛ wɔ mu, nti no yɛkɔto aba a, na nkurɔfoɔ akekakekaa sɛ ebi a wei nyɛ me ba a meyɛ ne yie. Wode deɛ metwɛ no, nti Ghana yɛn nwoma sua, wode deɛ metwɛ no, na yɛwɔ middle school leaving certificate. Yɛ deɛ ne yɛfrɛ no Master of Science, Literature and Culture. Wowie a, wawie certificate kɛseɛ paa na ɛtumi de yɛ adwuma. Ɛnnɛ ebinom yɛ chief directors nyinaa, wɔn de MS, MSLC ɛna wura adwuma mu. Nti ɛnɛ wɔ hɔ, NDC administration, PNDC in 1987, ɛna wɔn sɛ wɔn tɛn middle school leaving certificate no de akɔ JHS system, because ɛno na ɛbɛboa ama nkwadaa no asua adwuma na wɔn anya nsaano adwuma. Ɛna Ghanafoɔ nyinaa te aseɛ sɛ wɔn bɛboa ama wɔn asua adwuma anya nsaano adwuma deɛ a, ɛneɛ ɛyɛ sɛ ɔde deɛ ntwɛ no JHS ne baayɛ no a yɛde brɛ yɛde baayɛ no. Ɛnɛ obiara hunu kwan a wɔn de JHS ne faa soɔ ɛne amanneɛ ne wɔ haw a yɛkɔɔ mu. Wɔte deɛ ntwɛ no a, ɛmaa Ghanafoɔ nkoraa bebree, the transition from middle school leaving certificate ɛno ɛreba JHS system no, wɔte deɛ ntwɛ Yɛde baayɛ. is the bone behind ahiafoɔ bebree wɔ Ghana. Saa system. Mmeranteɛ a yɛnenam kurom sɛsi a kɔtɔ bɛtɔ nko a neɛ yɛ a yɛnhunu yɛn ho yɛ nyinaa yɛ mmeranteɛ a wɔn kɔ fall within that between 1987 and 2004. There was total destruction of Ghana's education system. Such that everybody ɔwɔ sɛ ɔde w'ani kɔkyerɛ baabi ada sɛ ɔkɔsua adwuma wɔ magazine anaasɛ na Ghana education na mfasoɔ koraa ni so bi. NDC foɔ sɛɛ no to extent sɛ ɔman yi nyinaa ɔmampanyin Fragile Rawlings ne ba koraa mpo no, a university in Switzerland rejected her sɛ wɔngye no. Hmm? Because ne wasi no, wɔn mu ngye ntu. NNDC foɔ sɛ Ghana education. President Kufuor bɛdi adeɛ. Ɛsɛ no. Hwɛ ɛna maa no kɔfa capitation grant baeɛ. Wote deɛ mtwerɛ? Yeah. Ɔkɔfa school feeding program baeɛ. So because na deɛ ne aduro no yɛampɛ kwan bi amfa so ama Ghana mmabunu ansa anhyɛ aseɛ nsua adwuma a ɔfa na ɔman no rebɔ. Yɛadane kɔtɔ bɛtɔnfoɔ. Yɛyɛ yɛntumi ankɔ. Hwɛ obiara a owie school 1990 biara. Ah, ah. JHS foɔ no first batch wie school 1990. Middle school leaving certificate foɔ no wɔn last batch wie school 1990. NDC foɔ couldn't make provision for saa batch no mmienu. Wote deɛ nkyɛn to transition into secondary education. Nti wɔn a na wɔn middle school living certificate no nyinaa no yɛgyae wɔn mu. So wɔn wɔn obiara nkɔbɔ no ne bra. It's either you go to secondary school form two anaasɛ old secondary school no wobɛkɔ form two straight ana because ss ne deɛ ɛntumi mfa wo ɛne ɛgye sɛ wosan akɔ jss kɔtwerɛ jss exams. Na sɛ wosan abɔ w'akyi. Ɛna old secondary school adesua no nso no na ɛnyɛ mmerɛ sɛ wɔbɛbɔ class baako afa so sɛ form one no wogyae akɔ form two mm. masa because ɔkɔ form three a ɔkɔ akɔtwerɛ exams a ɛno na ɛbɛkyerɛ ɛyɛ promotion exams ɛbɛkyerɛ sɛ ɔbɛkɔ form four anaasɛ ɔnkɔ form four mm. Obi asua form one deɛ dada form two deɛ na ɔgo ne no kɔhyɛ aseɛ form two duru form three first term a wokɔtwerɛ exams wotwerɛ a yɛbɛtumi ayi wo afiri mu nkɔ form four. Saa system na nte sɛ wei no mu o. Wokɔ form one kɔ form two form three na wofa subject course koraa wokɔyɛ. Yes, form one nyɛ form one na akɔkyerɛ sɛ mekɔyɛ science o system nyɛ saa na ne yɛkɔ no o. Wobɛkɔ form one akɔ form two form three na yɛbɛ wobɛkyerɛ exams a abɛyɛ yɛbɛkyerɛ sɛ wobɛyɛ science anaasɛ wobɛyɛ general arts anaasɛ wobɛyɛ wei. Saa na wakɔ form four akɔ form five. Nanom brɛ paa. So ɛna NDC foɔ bɛsɛe system no nyinaa. Nti yɛba abɛn mu a yɛbɛyɛ ne yie no na yɛ expect Ghana foɔ sɛ nka wɔn bɛtumi atoa NPP foɔ so in 2009 even because of education. Mesi Ghana foɔ gyina tomatoes so sɛ Dr. Amoako Tofoɔ a na ɔyɛ school feeding program head wɔde tomatoes bi akwasi prat si tomatoes wɔde ma nkwadaa no die na aporɔ. Wɔn gyina tomatoes no a wɔn na ɛseɛ sɛ tomatoes no na aporɔ no so ɛna wɔn to abɛte NPP sɛ NDC ba a wɔn bɛyɛ education yie. Akwasi Pratt me mebɔ ne din wɔ afidie wei so. Yɛ demonstrations. Yɛ demonstration because sɛ tomatoes aporɔ ɛno ne yɛde ma nkora no die not because sɛ ɛyi President Kufuor school feeding program na ɔde baeɛ no ɛne capitation grant na ɔde baeɛ no nyinaa nnipa bɔnesɛm nti nnipa ɛhɛ ɛde to Ghanafoɔ adwene sɛ yɛ tomatoes aporo ɛne ɛno yɛde no aduane ma nkwadaa no di nti Ghanafoɔ nto aba nti NPP ɛna wɔn to aba ti NPP wɔn to aba ti NPP graw ɛna school no san reverse yɛ the first batch of President Kufuor wasifoɔ no ah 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 yɛbaayɛ na wasi no na wɔn yɛ no three years wɔn yɛ no three years a results no basaa wɔn ntumi ntwa ɛna President Kufuor hwɛ din that time na St Hubert ah Catholic schools no St James St Hubert ne yɛ yi no mm. wɔn nyinaa kɔ no four years wɔn kɔ no three years wɔhɔ deɛ ɔkɔ preliminary year ansa na wakɔhyɛ aseɛ form one akɔ form two nti St Hubert fo bi wɔn twa paa. President Kufuor hwɛ saa nneɛma no ɛna wɔsi dɛbi ɛna yɛmfa nkɔ four years so in 2008 yɛde wasi no kɔɔ four years yɛde kɔɔ four years no first batch foɔ no anwie na ndc foɔ no problem na four years no ɛna deɛ deɛ ɛna deɛ deɛ wɔn bɛ di adeɛ in 2009 the first thing they did was to cancel the four years. na wɔn sáré ba three bi. Because wɔn anhwɛ yie na sɛ wɔn ma fourth year no kɔ a ɛwɔ sɛ wɔn si additional stream ɛyɛ additional classroom block ɛde accommodate the fourth years no in order to cut that cost no ɛna wɔn san de reverse policy no de baa three years the four years no ewie 2012 wɔn mu ne the highest a na wɔn atwa a na NDC foɔ de tu wɔn ho sɛ wɔn abrɛ so 2012 na ISS na etwa highest paa. Because na wɔn nya enough time de sua syllabus no. This is the party a yɛka ho asɛm kyerɛ wo nɛ. Ɛna wɔn reverse yɛ by 2015 na nkwadaa no nyinaa asan abɛgu fie na wɔn ate association of unemployed graduates na kɔm de wɔn mu NDC foɔ ama akonnwa no asan ɛ ɔman no asan abɔ na ɔman yi wɔ anidasoɔ a ah si yɛbɛtumi ayɛ education yi a na anidasoɔ kɛseɛ paa ne sɛ President Kufuor discover oil ne yɛba abɛtu no 2010 nti yɛde yɛ discover oil ɔman a ɛhia yɛn yɛtumi abɔ mmɔden abra abɛduru B plus B minus a yɛbɛba B plus na sɛ yɛsia discover oil deɛ a sɛ ɛnɛ na nka yɛbɛkɔ A koraa. Afei de deɛ ɛkɔ wieɛ ne sɛ oil no common dipstick koraa mpo a yɛde bɛsusu oil no sɛ ɛnɛ yɛtu oil no 600 barrels no ɛno koraa mpo no ɛyera a ɛna NDC foɔ sɛ wɔn nhunu. Ɛsɛ de aba. Ɛna wɔn yɛɛ pro praa na education san akɔ sɛ yɛ. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bɛdi adeɛ. Free education it was consistent sɛ wɔn wɔba a wɔbɛma nipa asua adeɛ wɔbɛma nipa asua adeɛ wɔbɛma nipa asua adeɛ ɛfiri sɛ sɛ wote hɔ na wonni nimdeɛ a due so ho nti ɛwɔ sɛ nnipa nya nimdie ɔman yɛntumi nkyekyere ɔman a nnipa da nnipa sɛ nnipa da sɔre anɔpɔ sɛ memɛtumi ama wo 2000 memɛtumi ama 3000 ɔfa ɛnyɛ nokorɛ wontumi ngye w'ani saa ɔfa sɛ obi sɛ wɔbɛtumi ama wo 2000 na wode akɔ akɔtɔ aduane adi a, ka hu sɛ ɔda sɔre anɔpa a, ɔntumi mmaa 2000 sɛ fa fa kɔ girl hɔ o. Enti abrabɔ no a yɛrebɔ no, anigyede a ɛwɔ nnipa abrabɔ mu bebrebee na ɛwɔ hɔnom a obi ntumi nsɔɔ mu ma anyɛ. Deɛ nnipa bɛtumi asɔɔ mu ama wayɛ no yɛ kakraa bi. Enti yɛkyekyere ɔman a, yɛkyekyere ɔman a obiara bɛtumi asɔ fa baabi na wayɛ bi. That is why we have to put ourselves on equal footing. Yɛn nyinaa yɛwɔ nimdeɛ, ɛwɔ nyansa. That is the philosophy of NPP. Sɛ yɛn Yɛma nnipa nimdeɛ ne nyansa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi atutu n'anammɔn. Enti sɛ yɛn yɛma nnipa nimdeɛ ne nyansa sɛ yɛbɛyɛ wɔbɛtumi atutu n'anammɔn deɛ a, na ɛsɛ education ho hia yɛ paa. Ɛne yɛde free SHS baeɛ. Free SHS dwumadie a yɛdii yɛ nyinaa ne nyinaa kɔkɔsiiɛ no, afei deɛ NDC foɔ gyina the same aduane no. A wɔn de wɔn de yɛ 2000 eight no aduane korɔ naa ɛna wɔn saa bɛgyina so the same thing. na ghanafoɔ sɛ tie. the same kontompo sɛm naa yɛkae sɛ ɔbaatan bi wɔ hɔ ne ne ba koraa na ɛte fie ne ba no koro ntumi ntɔ aduane ma nini nti wɔnya opportunity akɔtena sukuu na sɛ gale mpo a ho no nanom na nipa bi ayɛ saa de ayɛ yie wɔ abrabɔ mu amanfoɔ ante ase nom to abɛnteɛ ɛnɛ hwɛ deɛ asi Hɛ wɔn ahyɛ da. Mede ma no si. Ah, mm. menim mmerɛ bebree because yɛ mmerɛ no sua. Mm. Ba meka kyerɛ sɛ NDC wɔn ahyɛ da. Wɔn asi table wɔ KTI mm-hmm. a wɔn twerɛtwerɛ din sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛgye nkurɔfoɔ sika. Wɔn pa wɔn nkɔ KTI nkɔyɛ sɛ table nsi wa. Ebi a ebetu hɔ na mo ahwɛ sɛ deɛ wɔka no yɛ nokorɛ deɛ. Mo nkɔ KTI nkɔhwɛ. Ɛno party office no wɔ no. Na mo yɛ nyi a. Yɛbɛkyekyere ɔman a yɛkɔyɛ school placement system wie a na wakɔsi table wɔ baabi. Why should we run a state like that? Adi ntira. Kɔla bi frɛ ɛma de same. Adi ntira. Comment. Na wɔn gyi na gyi sika because sɛ wɔn fi sɛ ɔman no ɛwɔ so wɔn tɔn fa. Bibi wɔn bɛyɛ bi NDC foɔ ba bibi wɔn bɛyɛ biara yɛ nipa bɔne sɛm. Na me nua akɔ mo ka ɛɛ eh, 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 education ho asɛm. I always na me ka kyerɛ wo sɛ the essence of education no is not about the number of schools a ɛwɔ wɔ kurom o. Thailand wɔ about 70 million population. Public university yɛ bɛyɛ 10 pɛ. It is about school no tie school education is about transformation. Eti akora a wɔte dɛm ma wɔte nkenkan su wɔte hene hene no sɛ yɛ yɛtena prɛmpɛ mu a na sɛ saa nkora no nyinaa tumi ba prɛmpɛ a we will get better candidates at the hɔ more than sɛ yɛbɛkɔ akɔsi community day school ɛwɔ dɛm a ɔpɔn yɛ ano asan akɔ ntosi mu ɔnhunu hwee ofiri dɛm a ma ne mmra prɛmpɛ ɔba prɛmpɛ no ɔda bɔɔden a ɔpɔn ɔbɛba kagye tia when he is going back to dɛm a he is going back to different mindset okay. nipa no adwene mm. Richard Ajiman yàjọ mama wà papa papa ẹ mi yà sẹ ẹ hello na idris wọ wọn sọ sọ ká mi ọpẹ ni wọn sẹ mi ẹdínà kọ akọtọ ọmọ akọtọ wọn na mu gu na ẹni wọn sẹ yà ẹ sọ ẹ kásẹ. Ee Hasan Razak ebinom ebinom sɛ adeɛ no asɛ ɛɛ ne day schools na osi yɛ no ɔpɛ sɛ ɔyɛ ama nipa kɔm nti sɛdeɛ tie bi a ɔbɛfɔ so sɛ. Amanfoɔ bɛnya baabi ada o, ɔmo nya baabi nna o, ɔbɛfɔɔ so ama ɔmo akɔ mu. Dabi o, boko wei deɛ ma me mmla mu ketewa bi ansa na makɔ. Wo deɛ camera no koraa yɛ, deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, wayɛ n'adwene sɛ ɛyɛ free SHS no ɔpɛ atwam, nti ɔntua boarding fee. Wɔn pɛ sɛ wɔn twa boarding fee mu. Enti they will want to push more people today. Wohyɛ aseɛ sɛ wokɔ de wɔn bɛka sɛ wɔn atwa boarding fee no mu free SHS no wopɛ sɛ wɔde wo ba kɔ boarding deɛ a wɔatua. Na they are creating a gap between the rich and the poor. Ah, wɔn a wɔn awia sika no politicians no wɔn awia sika no will take their children to St. Rose's prɛmpɛ ɛne ayi ama wɔn aba abɛyɛ sikafoɔ and we will run the state like Venezuela. Ogyegyegye. Yɛ fɛn na ɔka Haruna Iddrisu Haruna Iddrisu deɛ sɛ ne appointment yɛ set up. Saa. Haruna Iddrisu will be supporting Asiedu Nketia to become the flag bearer. Because Asiedu Nketia bɛyɛ flag bearer, likely sɛ Haruna Iddrisu will be appointed as the vice president. Me mate sɛ wɔn mmienu deɛ ɔbɛnya biara bɛfa Haruna Iddrisu. Ɔmo hwan no mmienu? Dabi, Haruna Iddrisu ɔwɔ Asiedu Nketia camp. Haruna Iddrisu wɔ Asiedu Nketia camp. Nti sɛ de wokɔ yɛde baako kɔ yɛ frɛ sɛ interior ministry na ekunkum nipa wɔ ne fie ne fikyiri a na yɛde baako kɔ yɛ frɛ ne sɛ ɛyi education ministry na sɛ mo mo kɔ mo mo kɔ feli wɔ hɔnom a campaign time duru a mo nkɔ gya mo records na mo yɛ campaign ma Asiedu Nketia na yɛhwɛ. Nti ɛno ano no. Nti Ghana no na wɔn de ɛyɛ wɔn saa no. Sɛ ndɛ eh, politics na wɔn yɛ nti na wɔn ka kyerɛ Musa Dankwa sɛ ma no nyɛ yɛ fɛn sɛ so be about wɔn presidential yɛ fɛn sɛ ɛhɛn wɔn mo no nyɛ no wɔn sɛ ma ma no nyɛ ɛɛ so biribi nfa ma abɔnten because ɛde structure wɔn aban na wɔn yɛ foko nokura wɔn sɛ ɛɛ school placement yɛ wɔn challenges but sɛ wɔn start na wɔte sɛ category A school yɛ 25,000. Wow. Kane sika 250 million. Summary allegations no so wote sɛ ɛsɛ yɛgye 25,000. Wote sɛ ɛsɛ category B school yɛgye 15,000 ɛna then it becomes worried. Mentena nka sɛ school placement there's, there has never been a challenge. There's always be a challenge. But sɛ wonya te sɛ sɛdeɛ na me wɔfa adwumayɛ ka sɛ wɔnya ne nteɛ sɛ amanfoɔ abɔ another table ɛna ɔmo gyegye yɛn sɛ wɔnya ɛno na abɛyɛ wɔyɛ wɔre na abɛyɛ na wɔbisa wɔn sɛ nti Ghanafoɔ bɔne bɛ na ɔmo yɛ a ɔmo to aba ma NDC na abɛyɛ dadwene ɛno na ɛyɛ me dadwene because sɛ me assuming sɛ me ba wɔ aqualify sɛ ɔbɛkɔ sɛ senior high school na sɛ ɔ category A school na ɔpɛ anaa ɔhɔ na ɔnya na ɔwɔ sɛ ɔtua 25,000 ma obi ansa ne afa no I become worried. Obi wɔ genuine case yɛfrɛ no sɛ ɔnkɔ eh, Bankoman senior high school day results na ekuta no no kyerɛ sɛ nka obetumi anya amas sɛbi mm. anaasɛ nka obetumi anya yɛfrɛ no sɛ Anglican anaasɛ eh, Kumasi high mm. anaasɛ ɔfa adwuma mu school na wɔn kɔɛ mm. na sɛ yɛfrɛ no sɛ results yɛde no akɔ Bankoman senior high day day nyɛ sɛ ɔyɛ bɔda mpo bɔda day na sɛ ɔpɛ yɛ fɛn sɛ sɛ yɛ mmoa no na ɔntumi nya any of the schools na ne results no ɛfɛte sɛ ɔbɛnya no a ɛsɛ ɔbɛtua 25,000 Ghana cedis. It become a worry. Na sɛ ahɛ da kreti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ yi bi a na ɛbɛnya sika bi wɔ hɔ anaa. Ah, well, we are just say we are analysing the situation nti sɛbi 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 sɛ ɔmo ɔmo tie ni nso na ɔmo nso ɔmo adwene ɔmo afɔm adwene nti sɛ na asɛm na ɛkyɛ no no sɛ woka sɛ obi ɔnkɔ Ɔwɔ Ashanti region na ɔka sɛ ɔnkɔ Kumasi a ɛfrɛ sɛ ɛɛ school yi Tamale ɛɛ Tamale school si business school mm. bisco wosɛ ɔnkɔ day. Nɔbisco. Nɔbisco wosɛ ɔnkɔ day ɔwɔ Ashanti region wiɛnfoɔ ba ɔwɔ Ashanti region school a ɔnya yɛ ɛyɛ Nɔbisco day. Ah like how dey nti yɔ ne papa ne parents nkɔ tamale na wɔn nkɔ han dan ma no no adeɛ akyi a wasɔre na wakɔ the friends ɛ ɛɛ school akora yi nso ɔyɛ abaayewa a ne figure no nkyerɛ sɛ ɔwɔ 18 years ne figure nkyerɛ sɛ ɔbɛyɛ 22 years. Na sɛ ɛde ɔbaa bi kura kɔto mmarima mmarima school mu. Bebree wɔm nti challenge nti nipa kɔ no sɛ ɛyɛ genuine case. So ɔba na ɔsiki yɛfrɛ ne sɛn ɛɛ place replacement a mm. at least we should have somebody with conscience a ɔbɛhu sɛ wei no ɔbɛyi ne request no a ɔyɛ no. Ɛyɛ genuine so let's look at kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛboa no. Ɔsɛ ɔnkɔfa 25,000 cedis, ɔnkɔfa 10,000 cedis, ɔnkɔfa 15,000 cedis. Na wɔn na ɛka kyerɛ wɔ sɛ ɔwɔ sɛ sika no bi. Because free senior high school nti na ne ba no yɛbɛkɔ school no bi. Ɛnyɛ free senior high school anka ne ba no kɔ ntumi nkɔ school. Kɔ nkɔ bi. Foko me a mete wei because of na free senior high school no me wie JSS. It take me 10 years ansa na me kɔ SS. Exactly. 10 years, yes, 10, 10. I'm telling you, 10 years. Because now sɛ okodi paa nsa. Yeah, me me kɔ eh, your friends eh, Central Market me kɔ sua Joromi. Ɛyɛ Joromi by the time a me bɛ free Central Market, na Central Market me tumi de me nsa si mbu akasa na obi ntumi nye Joromi ɛnsɛn me. Me yɛ Joromi na me de si hɔ na ɔretwa mu a, wobɛka sɛ yɛaprente. Yeah, saa time ɛbaa so no, yeah. Nti is it that sɛ wobisa me sɛ mesua adwuma no wɔ Cameroon anaasɛ mesua adwuma no wɔ Nigeria? That was my profession. Yeah. It took me 10 years, 10 years. Ansa na mekɔ back to SS. Ɛna nyame adom ɛma kɔ akɔ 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 sɛ sɛ bi doctor mu aboɔ mu a kakrakra mɛtumi anyɛ me masters baako a mekɔ nti sɛ asɛm no ɛkyɛ no no nti obi wɔ sɛ nyɛ free senior high school no a ɛyɛ me o ɛna community no a mefiri mu no ɛyɛ education phobia so obi sa firi communities like that na nipa kɔ no n'abrabɔ no sɛ nyɛ sɛbi sɛbi mpɛdu asɛ amanfoɔ nkyɛn nkyɛn mi sɛ nyɛ etire yie yie a na ebi a ɛɛ mate sɛbi na obi nso no kɔ potential. Yeah. Nti mesrɛ ɔmo a yɛ a ɔmo di anim no, they should look at the dynamics. Mo hwɛ sɛ ade no ɛteɛ. Obi deɛ genuine case, genuine case, genuine case. Nti wobɔ a wɔn sɛ ɔmo a ɔmo ayɛ ready sɛ ɔmo betumi ɔfa envelope no, yɛ taa hwɛ ɔmo mɔ. Wonye woba baabi a yɛ placement no na wohwɛ line a ɔmo di no a, wohwɛ nkurɔfoɔ bi gye sɛ ah wei mu deɛ mo anyɛ careful nso bɛbɔ nso bɛtɔ abo because nobody is Ebi nim hɔ. Ebi nobody is looking at you. School placement, yes, there are challenges. And starting there. But say we for 25,000 cedis mmra. And it is all over. People are complaining all over. Nyame na America, all over. Oh, people are complaining. Obi sending me message, or say he's ready to pay. Sɛ mɛnyɛ bi ama no because wate sɛ ɛsi sei na ɛgyina m sɛ no, I'm not good into that, those things. I'm not good into those things. Gbogbo ɛha adwene. Wa ɛse bɛ amsa sɛ 2 2 minutes o ana 1 1 minute. Hwɛ asɛm a na me nua Razak Sports fɔ nsɔ ma ma asɛm a na me nua Razak keke. Ɔmo sɛ ɔmo ayɛ 15. Na na obi te hɔ sɛ ebi a ne bɛ nya aduane ni. Meanwhile he could pay a bribe of 2,500. Yɛn no deɛ nti a ne yɛ advocate for the free senior high school ne ne sɛ ebi a na obi hɔ a onim kwan nkurɔfoɔ bi fa so kɔɔ school. Hwɛ me me philosophy a na mede support free senior high school was from what Mark Twain said. Mark Twain say continuous improvement is better than delayed perfection. Yes. Continuous improvement is better than delayed perfection. Nti nka yɛntwɛn sisi adan no nyinaa nwie ansa na obi ba kɔ bi. Purpose of free senior high school no bɛyɛ na Jingo kae no 100% was to bridge the gap between the poor and the rich. Ah, one access sɛ wobɛnya bi akɔ equity and equality. Ebi wɔ hɔ a wɔn firi nkuraseɛ school a wɔn a wɔn bɔ nti firi free senior school a wɔbɛtumi abɛsena akɔ prɛmpɛ, wɔbɛtumi akɔ pokua, wɔbɛtumi akɔ school so akɛsɛ na wɔne ne nkurɔfoɔ akɔ mmɛnten socialization na wɔn kɔ akɔnye ɔbaa papa bi koraa aware wɔ hɔ. Ebitumi kɔ na wɔn ti akɔ yɛ yie akɔhyia dada amafoɔ bi. Na wɔn yes miss na yɛ kyɛ mi nka ho bi o. Nka ho bi. Na Fajima yɛ beneficial. Na the next one ɛso so yɛ sɛ quality no quality no ɛno na na nkurɔfoɔ quality no na na nkurɔfoɔ da yɛ yardstick sɛ quality quality. Me nam kɔ training college me nka ngu me ho anim ase akyɛ o training college ne yɛ kɔ a yɛ kɔ da ɛyɛ baabi yɛ dware no a yɛn kɔ dware awia o wɔn dware yɛn kɔ hɔ wɔn adware no samina no abubu gu fam no kum sɛ mu tie mi a mu tie Sadat Kufuor ɛhɔ ne yɛkɔ fa samina ɛde akɔ dware but ɛnɛ yɛtumi akɔ Liza ɛnɛ yi beebi a waduru yi me me kɔ mo wɔfa yɛ afɔ man na admission fee 5 cedis nti dabi ameka otutu aburo bag nko ara mako mako 30 bags ansa na yɛnya 5 cedis ama yɛakɔtua me school fees. Nti nka wɔfɛ ni saa na aburo me na wɔfɛ me maame atu kwan ɛdina mo wɔfɛ ni saa aburo 30 bags no a Kwabena Nsia mo mu twa aggregate 6 wɔ drɔbɔn so monkɔbu saa ɛno wɔnenam hɔ a yɛato din diabolo firi mu a yɛayɛ ndada ne yɛde ato no a wantumi ankɔ bi ne maame fokuo ne maame nua no no wantumi ankɔtɔn ne ntoma nti Kwabena Nsia ntumi ankɔ saa bi nkɔ wɔ medical doctor koraa ɛsɛ nkurɔfoɔ nti sɛ yɛka ho asɛm na mode quality quality a ebinom abrɛ ebinom hɔ koraa nkɛnɛ ɔsɔ nkɔdɔ afuo na nka that time no wɔmfa nkɔ sukuu ankɔm bɛkɔ. The last one is relevance, sɛ yɛbɛtumi anya curriculum a ɛbɛsesa nipa na daakye anya ho mfasoɔ. Nti sɛ aba na sɛ yɛsi na yɛma nkurɔfoɔ kwan na ahiafoɔ sɛ sɛ yɛsɛ nkɔfa 25,000 mmra sɛ de nua Rasak mu kɛn if it's true a na neɛ yɛkɔɛ a ne yɛbaeɛ na that time soso nka saa 25 wode fa to hɔ na wosi sukuu no nya fa kɔtɔ gari na fa kɔ ma wo ma but ɛnde wobɛtua but mo sɛ ɛno nyɛ na yɛnka ma yɛnka nti yɛde yɛaka bi menim sɛ akwanya foforɔ bɛba ghanafoɔ bɛto aba foforɔ mewɔ fa me ba no yɛbɛyɛ no ayi no next week o deɛ ɔyɛ me mayi no me best man ah. next week yɛde bɛto so next week dabɛn brɛman next week saturday yɛbɛsie no wɔ saturday nana bofunu ase nti saturday ɛbɛ week ɛbɛ week brɛman nti yɛde bɛto so next week okay ahwɛfoɔ yɛ ma abusua no nyinaa yɛakɔ okay okay ɔfa wei deɛ kakra bi me nuanom gyina akyire ɛyɛ nokorɛ asɛm paa na meka I've always said sɛ ewiase the current trajectory a yɛwɔ mu wɔ wiase sese no networking is the most powerful thing yeah. wode deɛ ntwo no ɛnyɛ deɛ wasua agu wo tirim nko ara o networking ɛ me me fie sɛdeɛ ne wɔka abɛka sɛ bi yɛ agorɔ menim nkoraa mmienu wɔ me fie a ɛwɔ mo namfofoɔ ɛne fɔɔ so wɔ mu awofo mu wɔn de wɔn tuu kwan wɔn namfofoɔ a baako kɔ sukuu wɔ Sirius n'adamfo na insistee sɛ sɛ ne papa de ne kɔ university wɔ aburokyire agye sɛ wɔde n'adamfo wei ka ho. Ne classmate bi a onyaa no nti wabenefit. Ɛna ne papa no because ɔpɛ sɛ ne ba no kɔ sɛ wamfa n'adamfo no anka ho a ne ba no nkɔ nti ɔde n'adamfo no aka ho de ne ba no kɔ. So networking ɛnɛ ɛwɔ wiase wei mu no is the most powerful thing ɛwɔ hɔ nti saa free shs no ɛbaeɛ no a yɛsɛ wokɔ bie no ɛnyɛ compulsory sɛ kyenkyene akora no kɔ a wɔnkɔtwa wo kɔ bi kɔ ne na mu nya classmate hunu nipa yɛka sɛ yɛnkɔ a watumi akɔ bi sɛ tvet koraa baeɛ ah wonim yɛ yɛ class yɛ class yɛ class yɛ class maame sɛ nsi tu bie mu nkyerɛ wo deɛ no wɔdi 74 yɛyɛ 74 deɛ no wɔdi 74 sɛ sɛ ɔyɛ mp ɔyɛ mp ah ne yɛfrɛ no ɔsoa nkɛntɛn ɔsoa nkɛntɛn ɛyɛ ɛmɔ no bɛyɛ name no ɛla yes nti me dɛ deɛ meka ne sɛ ɛɛ tɛm biara no currently deɛ yɛka me me hu sɛ aba no ayɛ mfomsoɔ biara deɛ nti a mehu sɛ wɔnyɛ mfomsoɔ biara ne sɛ na yɛ ni wɔn mu suban dada na wɔn baara na wɔn keka bi gu mu ara na Ghanafoɔ saa tie na wɔn de amamu de ma wɔn nti deɛ wɔn yɛ deɛ wɔn bɛtumi ayɛ no no o. Nti ɛnyɛ nwanwa. Deɛ wɔn yɛ yi deɛ. Deɛ wɔn bɛtumi ayɛ ano no. Sɛbi sɛbi sɛ ofiri pɔnkɔ yɛ adwuma ma wɔ six years mm. na wotɔn no na wode no kɔ market sɛ yɛn kɔtɔn no wokɔtɔ foforɔ na wokɔ na wokɔhu sɛ ɔnenam mu bi a wobɛtɔ no. Sɛ wo. Abrɛ ɔyɛ adwuma brɛ dada. Abusuafo yɛ da ase paa.